to destroy the work of your hand. I release power and grace upon that FM station. And I decree and I declare this morning that whosoever goes to any camp to offer any evil prayer against Ahenkan FM, the fire of God will destroy them. May the Lord continue to shield you and you will never know shame. In Jesus' name, amen. Ehia se Eradija ye adwuma. Ebusua bi wo ha, wonye ye wuti muani. Wo feel okay, but wo ni hwe. Wo ye okay. Nti obitumi ka se ye busua de ye wonipa ye ni sika. Meme no ya adwene. Ohia bi ada wa busua mu no. Jesus. Me juja trum. Adisiye Opoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. They say there's nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. If every pain we go through in this life left us a scar, I wonder how I would have looked like. I'll be scary by now. Ooh, the things I have seen, my mouth cannot say, and the pains I have felt, this tongue cannot tell. Then soon in a chino me da so me think in a chino me da so me one pantia and I do more. This is the doing of the Lord, and it's marvelous in our sight. This is the hand of Yahweh, and it's marvelous in our sight. I have a testimony. Ghana Adisiye Opoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Opoba ofore amanfo emamo ache ediba Ahenkan 93.3 FM. Ooh, the things I have seen, my mouth cannot say, and the pains I have felt, this tongue cannot tell. Then soon in a chino me da so me think in a chino me da so me one pantia and I do more. This is the doing of the Lord, and it's marvelous in our sight. This is the hand of Yahweh, and it's marvelous in our sight. I have a testimony, and I will tell the whole world. I have a testimony, and I will tell the whole world of how you rescued me, how you saved my life. Lord, you rescued me, how you changed me. Your grace and mercy brought me this far. Thank you, Lord. Okay, but we okay. It's a bit to make us a bush and the wonipa, Yeniska. Meme no yardine. Oh, here be a dawa bushemono. Me, Juja Trum. See the things the Lord has rescued me from. It's more than I could ever know. What told me my what told me then was here was how Yamania said, minimum come from me so as I see so. The soon in that no made us so meeting one. No, me da so me one pantia, and I do more. It's just like if every pain
a scar. I wonder how my face will be like. You will be running away from me, 'cause I'll be scary by now. All the things I have seen, my mouth cannot say, and the pains I have felt, Ghana Adisiye, October Ofore Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahenkan 93. Ghana Adisiye, October Ofore Amanfo Emamo Ache, Ediba Ahenkan 93.3 FM. Danaram, danaram, haha. Every pain we go through In this life, left us a scar. I wonder how I would try. You would be running away from me, 'Cause I be scary by now. all the things I have seen, my mouth cannot say, and the pains I felt. this tongue cannot tell. That's in that chino, that's something Kemua. Nina chino, or me that's so me one pan. They are not do this far. This is the doing of the Lord. Is marvelous on our side. This is the hand of Yahweh, and it's marvelous in our sight. I have a testimony. And of course, Tell the whole another beautiful brand new Monday morning is here. We live on your family favorite radio station, Ahenkan 93.3. my life. Lord, you rescued me. You changed me. Indeed, and we express our deepest appreciation to God Almighty for the gift of life. He's been with us, and of course, He has ushered us into another beautiful brand new week. Shaba! See the things the Lord has rescued Me from is more than I could ever know. Tiano What told me my woe, and I said, told me then, and them go was it. Also, me ma, that's it in that chino, me that's something Kemua. Nini that chino, Obuabe, Obuaba, Obuaba, Obuaba. This far. In this life, righteous and I wonder how my face will be like. You will be running away from me, 'cause I be scary by now. all the things I have seen, My mouth cannot say, and the pains I have felt. this tongue cannot tell. Let's sit in that chino, me that's something Kemua. In that chino, me that's so me one pandia, and I do This is move. my testimony, and I will tell the whole world. That's right. That testimony, Hey, Rabra Nyamisha. and I will tell the whole Nyamisha. of how you rescued, This is a powerful song, how you saved of course. my life. Lord, you rescued, Some 45 minutes into 6 a.m. changed me. Today happens to be the 22nd day of May 2023. Of course, it's Monday. Mondays. Hey, serious business. Hey, Intime mo akwaba. Weekend now ukodi, you know. How was it? Net saying. Left us a scar. I wonder how I Maybe the idea.
was missed. Pretty good kakra. And adie bi so kakra. A glorious visitation from the chairman of the Christ Apostolic Church International, the international chairman, Apostle Samuel Amponsa Frempong. Endra, also for Penny Besraye. We were so much blessed. And Penny for a kind of Hobaye, prophetic director, Eastern B, territorial apostle, W, and in Penny for a kind, the international chairman, Edema Christ Apostolic Church International. Hobaye, Yankupun Shirishra Munina, and Ranso, Yenina Kabumu, Achimoda area, Apostle Stephen Champo, Yejana Kwai Kama. Your grace and mercy. Ain't baby be a radio Yano Copium. Hey, I said that cron. And I see Asafunina, Edima Ubibia will buy and Rana Associate Elder Edima Centra, CAC Centra, Honorable Alexander Kwesiakwa. No, and penny for a kind of Hobaye Chairman Ampabis. Constituency Secretary Benjamin Kukubedin, and of course Entourage Moka, the Honorable Alexander Kwesiakwa Hobaye Munina Yadamase. The Pentecost fire is still on course. Ijano da sujinam. Me pacho ma memo akwaba na memo achinsronko emfamra show ni so Martin, your most authoritative social, political and current affairs talk show. Your most syndicated breakfast conversation is on. You can tell a friend also to tell a friend. Yes, Sinkunya, a free sub break up himself upon doable for God encounter. Marching on behalf of the team, Udi Ahenkan Kwame Aboa, Ajimpa Hineko Femeng Sakobi K, Kwame Asanteni Billyman. Me pacho privilege to speak on behalf of this top-notch production team. Ediya Mejeso, Obuoba Ofori Amanfo. Kayo free sub break up himself upon doable. If you remember saying Ibisia Kone the morning, I'm the better was in a GFA. Mira so me. No yo wadumu. Hey, Anka be General Secretary of Frim. Papa Fache. It's General Secretary. On also this is it, money. Ain't General Secretary Apostle Kumi. I don't pay one so you good morning. If you remember saying you be seconded and when you patch my fan to us on farm. Oh, see, I no pay ya. There shall be showers of blessings. Inti ya no ahye nso kyerese epueman temo me ya hudu bia no pay nsu no be pete kakra ye ko awia bremu premtobre ho no nso a wo kyerese sa pepepe na weather no ebeyo na awia no ebebo kakra bi ewo meaye hudu no ebi onwunu enwo no ewiem bedwo ama asoromomfi ono so wanya baabi ada makraman enso enya baabi ada. Inti wiyo mabra sene Ibisia Kone de mu no eno na medi mu amane de ama wonu o medofo ensuo wiem ene inti ya no wa hye ne nso. Hey, Dama Adisie Obuobo Amamfo Ati Edeba Ahenkan 93.3 FM.
bedruni obuwo beyi Ebenezer Yaudima bedrunia Anope Awe Ebenezer Meda wase Meda wasi Ebenezer Meda wasi Enti Apostle Stephen Echampong Nenyum no na oye area head Achim Odan Nyame adom no ameneyi Yamane so amana babeye International Field Director Enti from area head Okwakoye Field Director International Enti anopeyi enyumi ye ne dia Oh God will lift you Erade bema wo so wate Obema wo so de free baby a enipa nyina se enidaso asa o hyew animonyam wi a afi obehunu sampa we serve a living God what to me pono me krowe ayeme busua meda wase asemo nyankopon na me bofo so de ba na awotwi mepa wo ho ntoma de ama osisi a but before I do that a very good morning going out to your friend Sly Damba joining you or say keep up the good work here that Sibibre Hernandez Fidel Hayford thanks for joining Blessed Sun 2 p.m. Oyibobu Wating the beauty of Ghana or see a friend of Ebenezer or say watching live from North Legon Abozege yeah that's say Meshak Ichampon or see great show there yeah that's Sibibre Afemu amu Yusuf Fido account Eddie a very good morning going out to you. Thanks so much for making us your numero uno. Obi dumbie Anopa bibi aboko de Enti di ayi ena wa dey ade na ye nyumne Ghana adisiye Oba ofore amanfo emamo ate ediba Ahenkan 3.3 Meda wase na wachi nyina ne obofo kronkron de ba ya oseme no nka ho asem borofo kasemu or say just trust and obey just trust and obey nya awirishimu kase na do ho atoso na wayi wo setie enti wo dia ne se obeye wo setie wa abraboi mu wo dia ne se wo benya hotoso wo dia ne se wo begie adie wo dia ne se obekoso a na wakura wo mudie na wayi wo setie dia ma awurade wate eden na awurade ka kire wa no pay den wonam nkrofo so ka kire wo dia ne se obeye wo setie wate me pa cho yo setie keke just trust and obey and God will never put you to shame. Oh hene ba kwabena ejeyi asante ye cheche sunyan fu nyina sunyan sa na ye ka no Ebenezer nyadi mia bedruni pel ofori akanya Efia bi mte wonka na bibi yaye no Ebenezer meda wase Ghana adisiye Oba ofore amanfo 3.3 FM Just trust and obey Yamu jidie nefa ahoteso na oye jenyankopon oye obenyankopon
ɔyɛ ɔnkronkron nyankopɔn ɛyere so kyerɛ so sɛ dɛn ɔngu w'ani mu ase da ɛna no asɛm a Yesu Kristo ka kyerɛ Paul ne sɛ Peter mom asɛm a Yesu Kristo ka kyerɛ Peter ne sɛ Peter sɛ mibisa wo sɛ wowɔ experience ɛwɔ ɛpo so a bɛka kyerɛ me sɛ Peter wanante po so da na wɔhwɛ n'anim din oh Peter said de bia no ye de kodoɔ ne de tu nsuo ne so enti sɛ yɛ saa de a ɛne ane yanante ɛpo so da Yesu Kristo sɛ da bi ɛnyɛ saa nante ne na meka sɛ wode wo nan yam ɛto ɛpo ne so anante so wayɛ bi da no wɔhwɛ n'anim din asɛm a Peter kan ne sɛ Nia wokan ayamasom na ɛpo a ɛtene kɔ tene ba ne de onipa da sani yɛ de ne nan ɛto so nante so oh my goodness na ogusu a wone Peter edi nkomo no Peter tu nani na Yesu Kristo anante edura chiri na asɛm a wɔka kyerɛ ne sɛ Peter nante bra wabra Peter odi ne werɛ ɛhyɛ mu de ne ho to so na ɔyɛ wo setie no Bible no atwerɛ to hɔ no mu a ayɛ adansedie sɛ Peter tumi ɛhyɛ ase sɛ ɔnante po ne so wɔyɛ osetie no Yesu Kristo kan sɛ Peter bra ba bia me wɔ no ɔyɛ osetie no ɔhyɛ ase sɛ ɔnante po ne so anɔpa yi enkomo bi kɔ so wɔ abusua ni mu anɔpa yi enkomo bi ahyase a yɛkɔ so yebisa sɛ wobɛware awia ansa na wawo ana wobɛwo awia ansa na waware ɛna wahyase ni yɛ de abusua mu hanom de sɛ manwo awie ne yɛmadwen sɛ mekɔ ware ansa na mabɛwo a awo ho bɛyɛ den ɛyɛ nkomodie enkomo no a ekɔ so between Yesu and Peter no ebi na ekɔ so ofie hɔ no Yesu sɛ wahunu sɛ obi anante po so da ɔsɛ yɛ abusua mu hanom de yɛnhunu sɛ bɛma bi atu kwan da o yɛnhunu sɛ obi atimi asi fie yɛnhunu sɛ obi atimi kaa tetaw mpo obi atimi atɔ kaa ne bi yɛ abusua mu ha yɛ abusua mu ade akɔwensafo nko a o onipa papa bi antimi mpie mfiri ha yɛnhu bi da sɛ sikani apia firi yɛ abusua mu ha afi Yesu Kristo hwɛ mu din ɔsɛ mo yɛ sure sanopai wobɛyɛ wo setie di ama awurade sanopai wobɛyɛ wo setie di ama ne nsɛm sanopai wobɛyɛ wo setie di ama ne nasɛm ne ka kyerɛ wa ensɛnkyerɛne ne ebi nsi da wabusua nim ene bi besie enti na no Peter wɔyɛ wo setie di ma Yesu Kristo no afei ɔhyɛ ase sɛ wɔ nante po ne so oguso nante po ne so ne yesi ya ne de akyire meka ho asɛm akyerɛ wo bata no pay na wɔtwe ne awurade de nam yɛn so ɛde brɛ ne ma ne na de hye ne sɛ trust and obey fa wo werɛ hyɛ ne mu na yɛ osetie fama na wate yɛ osetie ma awurade na ɔngu w'ani mu ase da yɛ osetie fama ne nsɛm pa no na kwankyerɛ ne nkyerɛkyerɛ de awurade ɔngu w'ani mu ase sɛ wobɛyɛ osetie na wɔmpepere wo ho nkeka nsɛm nka nkyerɛ ho sɛ ɔmo a menu ɔmo sii so nyinaa ɛware ɛne nti me nso so me kɔpepere me ho wɔnhwe yɛ ade wotimi kwakɔwura awareɛ bi mu na bɛkɔfa wo haw kɛseɛ de ama wo nkurɔfoɔ kyerɛ sɛ ɛne obi ɛwo ɛne nti sisi a wo so de asi w'ani so sɛ wonya obi kura no ɔne wo na wanware wo a wobɛhwɛ wo ba madam yɛ osetie ma awurade ne nya botrɛ si abotrɛ ne twɛn no nkurɔfoɔ tu kwan ɛyɛ wo sɛ waka akyiri wɔ ho nkurɔfoɔ si dan ɛyɛ wo sɛ waka akyiri ɛtɔrɔ bi na wotena ase na wohwɛ wo nam fofoɔ woteki account a clearly you could see say yɛ aka akyiri but sɛ wobɛyɛ wo setie na wode wo werɛ ne wo kra na wakoma nyinaa de ato awurade so na wode wo ho ahyɛ ne mu a abusua ɔyɛ gye nyankopɔn ɔyɛ ɔbɛ nyankopɔn ɔyɛ honkronkron nyankopɔn ɛyere so kyerɛ so sɛ den ɔngu w'ani mu ase da mepakyɛ ɔfrɛ me ɔbowɔ ba ɔfori amanfo yɛde sports toa so ɔmo wie ɛbɛsan ba na afei ababa bɛtoa so de ama wo baasɛ wonya mmɔ mpaeɛ a mede hyeɛ biwa no ne ka biribi kyerɛ awurade
de radia sena domni ne humo bro ne hweso pa awode adom wo oswa wo ne nkɔre ntabanso musu esan ma ne akwanhia ne huyanka ma okra se wo kɔ wa ama Eradi yi wafiri ni nyina mu da so tinkwa mu a pacho na ode asedane ayeye di ama ne din kronkron no na wakoso ade wo were ahye ni mu na ade ho ato ne so na wate ase ese enne de yi a wa ma ade ache wei onu nyame a wafiri enwoma papa ase no si wa ma ade ache we ya asempa nko na wate no sai nyankopon no ode wo bekwa wie papa eyire so kire so seden ongu ani mu aseda ya this person to aso mu wie be san ba na afi ya ba beto aso kama edi ama o Medawasi Ebeneze, Medawasi Ebeneze. This is the moment. Ladies and gentlemen, it's sports time. AJ Obo bia boko de Yesu adomo na so e na me adome so no bibia kama sure yeah sure amande o opoku chama bibia boko ai honam na emre o ye drama king no unse ni oje so no o se dey you opoku ni drama asem kase bia to oh David ase said your ye no akoy se asem bi asi na ye nyina abo ye ho ano se na mu obi anka nche obi a na ehye ba akoso hu se ne won kipu no de obaye no wo abon se bi asi ansa na meje so no an se mi twimframa ni komi mu ntin se asa mi DP no na se me kono oh I see se bi akoye de o nyame adom na nso adwada sa bo mi nu so aku enkaka nu so toto akabe 9 days ne de ye de ko ha dwen nti ya no ato oh yeah pokukura ka me de bia me yesem be kamperem refi boy best honorable amokachi ne papa brako wow na le brako ye dey brako ye unity committee chairman say unity committee member na say bibi unity there be enye unity nyabotre no ka asem ne ye ne enti enye unity unit okay unity committee member zeno za pepere tete eno no omo ye dey omo no boa assembly members na mayo madwuma ne e electoral areas no zane na ya na adwuma o say ye adwuma o yes ye adwuma pa ya mama kama asem ni wiasa akwese omo ye basom ku a omo boa assembly members so ono kwa na wa assembly man go no entian kana e unit committee member wọ́n say bola bi wo ye kwan so hofu ono na ya me hu say organizing my bedo oh okay you na ya do bi but ona ya organize daily ba we dey efuache we say once na salvation for na faculty school kwan na boom say sure I so far cry enye into on sign mo dewu dan bi meeting say or your announcement say be e ba bedo but man tie kire say bi obi anso ansi wo okay enti so tie dia waken what e bi ofa wache me dey ho na e fanti no sure kwan na kwala so for faculty school inti omo san mo dewu ni bi mu na yan san bedo na ye nyina nhia nkonkodo okay na enye kama because ye ntwema bi nsi ansa e man ba pa asede no waye no why nti odase yeah tonton na wi enti omo nya ntem na ya ba ya no was spray dani mu e mo no spray ho a da bi se tonton de odo wando no ba we yo nti o kan na no kre spray ho one na wa ma won saka in boost na no wagu yem so ya omo da so ha de omo da so ha market house marketing manager grow no say onyire hu diti ono omo adwuma wa posi ni adro da so ha okay ni ese ne metimi aka na say o ka se mi so na say mo ha ti o kana emunu ya no no agu ya na say ayizu ho sobu nso ho nti u boost immune system na o divert o pe se mi so bonu ma so na mu se no mum ne ha se o tai chi kusi a kusi otutu bon no wa pe baako tohwe ho ne friend tohwe enti tohwe no opese wo bu no emu yiri na yiri a oboa ye ka mus usise sobu
na le do pe na mpe Debi obisa wo say Debi omo ya dwuma wo say evidence sobo ahere sobo ne me no sobo de sobo no kura egu sobo Debi o omo so de no ko sobo no si o mutu o entiere go kana wan kani ye bitu ya asa because sobo ba ku dia sobo no anadwe de no na me anadwe sobo ni anapa sobo de o ka anadwe sobo Debi anapa de ale tanya isa ba anadwe sobo no anadwe sobo ni de ale ye are sobo anadwe na wanapa na sobo ye mu no okay sobo to champion di o na lo to champion nya we se sobo ye mutu no kra se ba akokro no na edi ani ba ko no no ye sobo hene sobo fo Debi eje so monko bra obi odi ani mi obi odi ani mi no sobo Debi the day is too young so me ko pass ma bra me Debi o asem na wo kan ti o e don ka aboni o wo ye di tie me a miss on edi ani mu as omo agent enti on no yo hin oyo hin sen so ade bia wo na wo na yo hin ya yo na asa wudi ani mu a oye den wudi ani mu a wo nya hin leader bia yo hin Debi leader bia nya hin me de minim se leader bia yo hin Debi se bia se ne esoro ni na sa Nyankopon na de ani enti Nyankopon yo hin ono no de de na Nyankopon ana Ghana hani na Nyankopon na dika oye nana oye president onye nana ukweche bia wan na di anim oche nipa na fe nana adudan kwa akufu no esono din nana ene sono edin ankasa nkonwa din nana enso wo ho by sister oye so hene ye bet still na oye leader onye ohene leader ebrofo de batwi me kan say okandini o de ba esono ohene ene esono okandini okay nti na say otu echampo onye ohene obi betimi aye ohene aye kandini asante I'm going to come asante na tu obi betimi aye ohene aye kandini but obi ntumi nkoye kandini me ye ohene nti na say otu echampo onye ohene o say otu echampo onye ohene me pacho da bi oye kandini sobofu kandini sa onyo he soldier for people mu dey I from say commander ti sobo commander yan commander dey lady abusia bo to champo ma bia obi ara pay echi awo Ahenkan FM general manager sable yanko ne fa gudie mu nsem kakra no yen fam na Jubilee Hospital amaso ase ano pam ye latest no ye de ba Jubilee say ho dodo afa be down beto mbo ase ahwe omo doctor fo ne nurse fo me expert a wo mo eba na yale hwa wo mo ewo mfidie papa mo betimi de ahwe we fan say bia opa bia atwa scan we opem for ya lebete na peso ko twa scan na fa ko dan Jubilee Hospital afa peso ko ye operation ye wo theater ho no machines papa enigo na is 24/7 light no entin koda a doctor fo ne nurse fo mo operation ye ena ba bi gina so na fa ma ye wa problem bia enso entimi si afa opa bia adidi a wako hospital na pa bia adidi kama wuram e Jubilee Hospital kanti aduane bia opedi bia no ebi ho ye wo eye clinic hye mfa ne se bia wo fie wani no so ayo sukuku o spectacle ebia wani no pese ne surgery ma wa fa ko dan Jubilee Hospital eye clinic no on beto mbo ase etimi ayama afa diabetes for hypertension for no mrai if ye de bia mo doctors am ye expert beba abeche aduane adini aduane amendi afa your cancer unit ho fa ne se bia wo fie ya lebe tete on tiasia fa beda ye cancer unit no ya doctor for ne nurse for ne beto ye bo ase ehun yare ne kwan fa so bae ene aduane obedi ayale no ebetimi apia fru mojanum akọ we Jubilee Hospital and American for the amount ye obabi e mada ye obi apim for the obabi ankwalada baby abeko bia so private audition oba na ntimi ni padodo ne da onko ebetimi ma special place na fe hon kwan so etimi ada ho akemodan ye wa amantra oyira kwan na 0244 575799 0244 575799 and also nyame adoma mena na do 31st May Ahenkan FM nice yakan hu biem Ahenkan FM sports no mun share and so na just the blues pop the blues the blues aboabo say ye un say nyame adoma Europa League no final no eba so 31st May Ahenkan FM yes say ye mfidie ne yakuku kakani nia ne awuram the blues pop the blues the blues brabeshia na say ye commentary na mase no na nwompa aduane pan sapa na bibia so namase na ye wiesu dia ne anadwo no jajajai de besi wo the blues pap ne de masa enya asem ketwa enti bra 31st May seda no eye ukwada eno ansem masa anwumre no wabo ho awie no oyo ba na ye se wafra wuku na de na de akire oyo ba ma so na de ho kan so de akire oba akunwa ho betena se kama na ye se wajiba kwasi wanim na wudidi na afi ohwe ball na comment no so namase na nwompa so enamase enya asem ketwa bra be shan kefa presenters ni nia obi e ba na ye se general manager
to a champ bobo for amanfo event manager ono so beba Kwaku Nkrumah Africans ono so bana face sports team no na is Joshua Kwabla head of sports Kwabla be di anim na for the tactical Kofi Agini so aka ho Obrimpo Pokwale miguram na is Reni Mauli enso tatachi na is bibia enso atimi awie DJs no is DJs kuku damfoni nia no obia be wuram de Bruce Pap na for the comment ne nyompa no e de ahyehyɛ so e wo ho afe wo ho na person sponsor dwumadie na ana se bia wo pese bia wo so ba na do ntoma be boy dia no a enie 0246 970 146 0246 970 146 ofra na se dwumade no baby a person ba no na se betimi afra na se bia obuku table ana bia ope bibia na se wonso e de ato ankrakra for no mrai na mo sponsor dwumade we na fe yetimi wuram e wo de Bruce Pap nyame adema 31st May e ukwada shine na fe yemfa live comment no yemfa mreo yen share semna se ene anope yen share se enfimfiri bet power Ghana Premier League no na atwewe sei ena Monday 31 no eto edwa insotamana tenafie shekana bako Real Tamale United atu and to me anti canona Kopia Beche United tenafie shekana bako Lagos Cities and so and to me anti Akala Diana Stars ebo makana miensa amo prayer amo to me anti kanema dabraka bibiane Go Stars tenafie shemino ema Tamale City and to me anti kana Dreams FC shemino Brekum Chelsea and to me anti Heart of Hope and our tenafie mediama yakochomo ebo kano polo enum ema Heart of Folk kanu bako Kala United and to me and she be Great Olympics and so and to me and she be Kim Faisal tenafie and she be ema Samates ekobo makani minua ama to me and enya kopon ayadoma 3 p.m. Ekopiemu ewo dew eni no petema Kotokuru House tenafie ani Kumase Asante Koroko and so e de abani yewremo ewo table no senate Monday 31 apart from Kotokuni Kotoko enkwa ana abo na is 30 games o mama Kenya no obi abo 31 games na table no senate Mediama Sporting Club and Ababedi kan womo ewo 53 points Aduana Stars abetosumie no womo 52 points South na Bechem United amatosumie nsan womo 51 points Brekum Chelsea abetosu 9 womo 46 points Bibiani Gold Stars abetosu enso enumo ho womo ewo 46 points House of Folk abetosu nsia womo 45 points Kumasi Asante Kotokene ombobo game amabetosu nwotwe womo 45 points ewo ho eto aso Accra Great Olympics last three no enie Accra Great Olympics at a 16th position womo ewo 38 points Kim Faisal at a 17th position womo 36 points and after the champion club Kotokuru Royals and area womo at the 18th position womo ewo 23 points and then in Remu ewo Diana Stars na fendi komon femfamo enfamo ene anopaya na kopia Sakalans na twere ye omochi Diana e de omotom level elbo mekana miensa amatumi antimada braka na after the game no ana twebe coach afano Pakwasi Febin wono anada bobo afano Diana Stars ano ne no edi nkomo busanse esi table no na odi kan na esi mediama enso ababesa woni daso no ho se Ghana Premier League no obetumi aje ana. To be honest, we lost to a better side. They played better than us, and we lost. So we'll see what happens. Well, it has really dented the chances, but we are not giving up yet. Our scoring, I don't know where our scoring touch has gone, but we have to work on it and see what happens in the next games. Well, I say we will still have a chance to win, so we'll keep working. We ensema se head coach ma Adriana Stabo kono Pakwasi Febin Edija ya ni ebewie no na fe Remu enso ewa Kalas bobo kono mo na fe ni coach afane Ibrahim Tanko enso di nkuma ka fa game no ho wache Adriana Stars omo na se league no na se omo top wotumi achi omo boda kana miensa kwan ban na mo fa so a moyo mo ho anwiase. Very important win for us. I said it before the game that we need this win to be secured, and we have it. Playing against league leaders is not easy. I mean, they play very well, but I think we deserve to win based on the chances we created. Yeah, well, we play our normal football. We always believe in our boys. We play football to win, and this is what happened today. I think they came in with very confidence. They believe in themselves that they are going to win this game, and that's what happened today. Our aim is to play very good football every game or to win every game. So we are going to work on it, and then the last 3 games is not going to be different. We are going to work hard and then win some points, and then to see where we will end at the end of the league. We ensema as a head coach and ma bobo ko efano aya Kalas bobo ko no Ibrahim Tanko e de jai yenwura mu Accra Sports Stadium no a big game no etimi ko so the Continental Club Masters asiedu katakana na phobia eton sade fa Mediama Sporting Club aka Minua ema mu di game no hihye so ye di game no ebawie na Mediama ewura mu Accra Sports Stadium akwasha asofo kakanum ema has atikanum so bako ye di game ni bawie pe ene bopi hasofo coach papa fa David Oklo ene busa se David Day mo di game no abawie
House of Folk Malu Sulo or Mediama Basonemo, nice and a tactical plan of the Giminum and an uncle. Yente Sama David O'Clo, Edituja. It's very embarrassing, like you said. We came with a plan, but nothing worked today. And congratulations to Mediama. They played well and very clinical. I think we gave them too much time and space on the ball. And in football, give your opponent time and space, and he will punish you. Enti House of Folk coach Papa F David O'Clo, ye wura mpe and ye wura mo Mediama Sporting Club coach Papa F no Augustine Evans Adoti and any of Augustine Evans Adoti di common is Augustine game no abewie na message ben and adema Mediama so one more amodo ba game no say game no o ma be fa 3 points no e akọ ye ntese ma Mediama coach Eddie Tuja. I'm happy. I'm happy for the victory. So thanks for the opportunity. Before this particular game, my expectation was to climb on top of the league ladder. And lo and behold, my mission is fulfilled. At the end of the day, we won 5-1. I'm not particular about the scoreline. I'm happy because we are up there. We are now occupying the top spot. Yeah, let me use this question to commend my players because I was even expecting after coming up 3-1, I asked them to withdraw into defense, retrieve into defense. If we can score, we keep the 3-1 scoreline. And you saw House of Folk kept coming. They were coming until we used that opportunity to score additional 2 goals. So I'll commend my team, my boys especially, for winning that match. Enti Augustine Evans Adoti ye wie na busan say aka 3 games near the Jumeda no abewie ye na say aka Mediama any other teams amobobo no so omo fa game bia match after game na je so omo na nya de omo prepare ho omo aham ho bia nyame adoma next week no omo ni King Faisal and the be hye so omo ye ready e train King Faisal. Not yet. Tackle the remaining matches in one at a time. We've won today. We are keeping the victory behind us. And then Kim Faisal is now the next target. We are going to work on Kim Faisal. A win will keep us still on top of the log. And then we look at Samatex before we take on the last game. So we are matching every match after match. Enti Augustine Evans Adoti and this answer me tuja. Yena ni Remo Obeche United ending common farmo and from as a head coach no e pa fene Kasimingo so den sam kakadi jaye e wodwumade Kasia Mukoko Remo and Legon Cities e kokko boy and game no amu ya de mompa a branch fene Imano Avanyon enya o the only goal e wo game no mu e ma Beche United boku no na after the game no Kasimingo heading come away ena ejaye. It was easier to score than to miss, and they were missing them. We will go to the drawing board and work on it. We're going there with determination to go and look for the 3 points over there. You know, when we started the second half, it was a plan, allow them to come, then we take them on the counter. But when they come, instead of them to take them the counter, they slow the game down. You see, we allow them to come. When we win the ball, then we take them on the break because we have a lot of fast people up front there. But when he comes, then they slow the game down. It was not working. We SMS Beche United coach Kasimingo Eddie Eja and Orieno and as a Maswa Kludu and so a coach Edman Legon Cities Bubokono one so Erika Kedi Jayen was in the players for the past 1 week in year Obia Enco training now correct the answer basic and sama and I'm a place Enco training on so no come across the Jayen any. In the first 30 minutes, we were in the game and could have taken the lead, but we couldn't utilize the chances that came our way. But I would say for one thing, we just couldn't train the whole week. Our boys trained only once in the whole week before this game. So it's reflected on the game. It's not where we are. So yeah, it's up to them. That's another thing to talk about. But if we had trained well in the whole week, we would have picked these points. I believe that. We am Komaka as a head coach and my Legon Cities area. Yemuramu our the Black Princesses of Ghana. Say Wafu Zombi tournament Etojano Ghana any hosting at the Black Princesses of Ghana. Womo any Ghana name Mkuta Ghana Francano. Say tournament no. Womo betima J Ediasio Manaso. Na hwe Ghana group ayoma. Na is a Ghana yo group A. Yani the likes of Benin Ivory Coast ene wo. Ne dano Saturday no ene Jumede no start here. Kumasi Babayala Sports of Ghana. Ye tonsari frɛ Benin. Emma under 20 team yemai 8 bichi Benin for no bon economy and san Benin entimi afa ball Antwerpen they say we table na Ghana ene di kan ye were 3 points afa Ivory Coast enso NB ena Benin so NB na hwe group B so say ene koye Nigeria enso timichi Niger e bon economy so Niger entimi afa ball Antwerpen Burkina Faso echi Togo e bon economy no Togo entimi afa ball Antwerpen table no enie Nigeria e were 3 points Burkina Faso e were 3 Togo NB Niger NB ye di Jumede no ebe we pe ene bopi the Black Princess of Ghana coach na ye say papa e fa no you see Basically, and then you see Basically Eddie come and say, Papa, more we need 3-0 na message bang and I demand Ghana for Yente Sema coach Eddie Tuja. So definitely we had to work all that we could to win. So the motive of winning is to advance to the next stage because automatically we have already qualified to the next stage. So that is our motive.
enti coach isi Basile o si de hia say on betimi awi na fe on betimi qualify edo mo na chemo the next stage no eno ne sema papa fan coach isi Basile edi tudwa ye wi na ebusan say papa o hwe chances na mu botugu na as a coach no na is a preparation ben ana wo ye eda fa chances na Ghana for ye botugu no eno so ye ntie sema osani tudwa. It was all because we were in a hurry to score, and that was why we had a lot of chances and we wasted them. But in the second half, I talked to them, take their time, so that as and when the chances come, then we convert, which of course they did to perfection. So we pick it from the second half and then continue from there, because already we've corrected ourselves, and then we'll go back and then we'll rehearse on that again, so that in the next game you will see much improved game. Enti coach isi Basile say first half no na Ghana for boy chances ni tugu na mo second half no oni Mario no kasa na mom one more out of next game omni Ivory Coast for bono obehwe na fe wasiesie ma no se ne Ghana for nya chances a ye betima convert ama Eagles ye na ni nramu na emra Achemodan medi nkuma kan femfere mo emfama de a na se Saturday ni kwabran aginim etena na dwam no odi nkomo ewramu e wa Achemodan Old Town asene ye assemblyman papa ye fe no honorable papa ya ene ne kodi nkuma akra ekobusa ne se onyantie bi se multipurpose bi ekoso enso ewoye Old Town na hefa ene ekoso na tirimupo benkra ene ba ya dwumade kese enso eba Achemodan Oba Old Town, I think Anglican school home. Yeah, multipurpose court be Yamiado Minister of Communication, Madam Osla Usu Kufu. Yeah, this year Kutukumanwa. And on one ICT center, no, so this year, Menchemoana, this is this multipurpose court. I am multipurpose, almost 3 years for netball, lawn tennis, and then handball. Yeah, extensions. I be my baby, team players in a veteran. Yeah, Nina, so say, Yamia Duma, Minka, and Banya, they are Busumi away, and we ensoma esopapa feno papaya assemblyman wori jai na fe nche na ye kwam no ne na unu se Kumasi Asante Kotoko ewuram ewodew no mni Kotokuru as e de ahihye so na papa feno Abdul Ghazal enu a wodi 20 man squad na Kotoko team no me no kase team no eda Koforidua omdwodwo mo hano pe ya ombebo aketem eda fi Koforidua na fa mawuram wodew no mdi game no akwahihye so na mranti a omantimi anjoin Kotoko na ye se trip no entimi ankobi ne enie Steven Mukwala kwa se Kotoko striker no wantimi ankobi Isaac Opon anu so entimi anko Frederick Asale anko Sheriff Mohammed anko Eric Zeze anko Charles Owusu wonu so entimi anko Samlantewe yesi injury nti omantimi anko bi nemom Justice Kwabla Blay me no kase wa join Kotoko team na ne obegem abobi ena Kumasi Asante Kotoko the likes of Richie Buodumo so Ablante Fen Mohammed Alasa mo Dalad Ibrahim womuni anso etimi kobi ne say we are 3 p.m. ye the commentary beba Kotoko versus Kumasi Asante Kotoko ewo dewu a anope de Felix no ye di ejawo ye na komana ne de amana nsem kakada teche de amana na obepiemu awa Eastern Region second division dwumade no enso etodwana made 14 say ena esi ekoye ewo zone 2 ni mu no say ena tie custom setena fie ehye kana bako Achemodan Kotoko rush ebo mekani no Bosumi United afiwe de enema enkoye kra vidako for chama bona kana bako a omotifie prayer amantumi anti veterans for ehye bako ama aye introna for enso entumi anti kwabibrem ebo kana miensa ana afi 3 stars entumi anti atiase jungle stars etena fie shemieno ema basco for entumi antina table no say na city kwabiri ndi kan with 37 points custom tosumieno 25 points nfa atiase jungle stars omo toso miensa 19 points vidako etoso 19 Kotoko toso enum ekuta 19 Bosome for the omo toso makoma konwotwe a omo ekuta 15 point na endra ewo zone 5 no Ko United enso di nkunim ehye kan ba ko a Ko City entumi ante ese kopin table no so a amo prepa Port City ne di kan with 37 eno Ko tosumi no with 36 a yehwe do be qualify enso akonanim Elohim na is Dr. Bednego no Dr. Ba is Achemodan for Matuadi na is Elohim na is treatment center Dr. Bednego na is Dr. we what ni diache e ban say yemfa fidie mfa fifi ni pada sanim enhwe yale na is ne puma sibie ni yemfa drone kanidia na is Dr. Bednego no Elohim treatment center na is Achimkede eho na chese center kese na enso ebi wona is Achemodan for na is Dr. Bednego tiedi no Abednego unse oba
Eba Ghana Premier League Abednego Tete ono wa hye goals no to Dr. Abednego no eba no say yemfifi ni paduanum a doctor no Abednego na so beto ne bo ase ahwehwe ni paduanum na so aye bibia kama enso atimi dia mawo na ye so ne yare ben typhoid fever no asemo a say the way nso ni toto eze oba aboabo a yenso nso nye typhoid na bia bi obi mojam obi enwura mo Dr. Abednego yare ben yare bia masa misi koko yare ben yare bia titu bia no fakodan Dr. Abednego Elohim na say treatment center na say doctor Anthony Boase enhwe mawo afa ba no foda na ura mo doctor ha na say foda ne bo nye de 30 Ghana cedis na say waju foda o pe card nso 20 Ghana na say no so satimi aka card no na say tembia be ko doctor ho bia no problem bia no anya so koya na do card na kwa che say doctor edi mfidie no enso atimi ahwehwe mo jam afidie bia ewura mo hospital benya bi no ura mo Dr. Abednego ha ebi wo ha enye asem ketwa eno so ho to doctor de wa ba kemoda ne mpatemu a oboa na yesesesi a treatment no enso atimi aye fofofo enso ewo ho o hwe doctor na yese ne branches ni bia enkokọ bako ewo ho se na medical kan kede enso bi wo ho ubenya bi wo ho enum kofodua akemoda ye wo alright na yese bebia opposite Dr. Ade eho na abehu Dr. Abednego na yese alright uwo unya fa akemoda mpatemu ade busa sa infa na alright wo unya duru alright wo abo se Dr. Ade ahonje ho no na yese ne ye opposite ho o yira kwan na anu afa Dr. Abednego eniem 054710 8393 054710 8393 Dr. Abednego Elohim Treatment Center womoso asuasen anopei yankwa mono ne yamfa manan sem ka kanta chene fen so dwumadi ni so enkwa yempemo ewo itiri na enhwe ikyasire an na otwawie ya kremone setina fi ehye kan baako Bologna enso ehye enum Atlanta shemiensa Heroes Verona tie kan baako AC Milan ehye enum ema Sampdoria amakomachi amhye baako kopiem leti enso anhye bi Spezia Casio ntumi ahye bi Torino ehye baako Fiorentina so ehye baako Napoli ehye kan miensa Inter Milan etie kan baako Udinese etina fi ema Lazio ekwache mbone kan baako amantumi antie ne Yakobon ya duma AS Roma etina fi ene Salernitana etina ebo ena fi Empoli ene Juve enso ebo na ura mo the French Ligue 1 eni Olympique Lyon echi Monaco bone kan miensa Monaco etimi afoball Antwerp 90s etina fi Montpellier ko bone kan miensa wetimi ate Lille Metropole enso timi chi Olympique Marseille ebone kan mienno Marseille eti kan baako OGC Nice etonsa efe Toulouse obi afoball Antwerp Roland Boboko ni tra ho ema Lens ko bone kan miensa Roland eti kan baako anso na team fan Auxerre etina fi Paris Saint-Germain eko bone kan mienno Auxerre eti kan baako sanso na Star Rams enso tonsa efe team fan Angers obi a hye nyonko no eka mienu the French yenwura mo e La Liga ne ahwe matches ne senete Cadiz Boboko no enso team fan Revalolid e bone kan mienu a Revalolid eti me football Antwerp Genoa Boboko ni tra ho Villarreal eko bone kan mienu Genoa eti kan baako Atletico Bilbao enso team Celta Vigo e bone kan mienu a Celta Vigo eti kan baako Almeria enso team Idris Baba ni team Real Mallorca e bone kan miensa Real Mallorca eti me football Antwerp Getafe etu sare fe echi gemno eye 1-1 Barcelona trafie Real Sociedad ko bone kan mienu Barca eti kan baako Rayo Vallecano enso trauma Espanyol e bone kan mienu Rayo Vallecano eti kan baako Sasuna team fan Atletico Madrid eti bi cho Sasuna bone kan miensa Osasuna eti mi ante Valencia Boboko ni che Madrid e bone kan baako Madrid eti mi ante na Sevilla so tonsa e fe Rebetis obi afa ball Antwerp Bundesliga Freiburg ehye mienu ama Wolfsburg ntumi ante Pioma Hector Berlin ehye baako Bochum enso ehye baako Wafen ehye kan 9 Junior Berlin etimu mienu Schalke 04 ehye mienu ama Frankfurt enso ehye mienu Werder Bremen ehye kan baako FC Cologne enso ehye baako Bayern Munich ehye baako RB Leipzig ebo mekan miensa na Yakobon ayadoma dabi enramom eyade Mens 05 etena fie ehye kan baako ama Stuttgart ehye 9 Augsburg ntumi anchebi Borussia Dortmund ebo mekan miensa Bayer Leverkusen ehye mienu ama Borussia Mönchengladbach enso ehye mienu EPL na fe yanko Tottenham Hotspur etena fie Brentford ko bone kan miensa Tottenham eti kan baako Birmingham etena fie Manchester United ko bone kan baako a wantimi anti Fulham eton sare for Crystal Palace gemno eye 2-2 afi Liverpool eton sare for Aston Villa gemno eye 1-1 na yese Roberto Firmino abrante ne ko ono ene santo atrane ma Liverpool eti Roberto Firmino ko wo sanche go enso de ma Liverpool afi Wolves eton sare for Toughest Everton gemno eye 1-1 Nottingham Forest enso timichi Arsenal the Gunners e bone kan baako a Arsenal etimi ante
na games ni se ne koye West Ham enso timichi Leeds United ebo ne economy ensa Leeds ati kan bako Samson na Brighton enso timichi Southampton ebo ne economy ensa Southampton ati kan bako Manchester City Waited ati Chelsea ebo ne kan bako a Chelsea ati ate Julian Alvarez wano ene bogo adema ati me fa no Man City nyame adema ne Newcastle etosa ela fe Leicester City mino kase na ese Kofi Man City for no enko fa na league no me mami jia brake ojwa osi tie show no life ntino so feel bobo party yanko awia ba ntino awia nyame adoma 2:30 Joshua Kobejem had a sports na ese kwabra ba betena se na afre romo daw ne de comment no e de abakotoku Royals versus Kumasi Asante Kotoko oti Joseph Ejiri na ese obrimpo pokware Ray eni Mauli ene bu echidom ene de nsem no e de bai sable ye jemu e de ma de chema jeno boba na kwabra betena se abo adwuma Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM ZackNation.net. Eniama bi wo shema enia se ebadija yeduma ebusie bi wo ba onye yi wo timu ani wo fili okay but wo ni hwe wo yo okay so bi tu ka se ebusie ni ye wo ni pa enisika maybe no ya adwene o hie bi na wo busie mu no go take me to prayer. Don't waste it. Ghana Adisiye obuoba ofore amanfo ati edeba Ahenkan 93.3 FM. Make nobody call my phone. I've always been on my own. So many things man I see for life, and if you know be mama how I feel survive, that be the reason why I call Susanna, make she come and hold my body. I day so low. Because say nobody go forgive me the ginger. Wow, low, I'm in pain. Somebody Ghana Adisiye obuoba ofore amanfo ati edeba Ahenkan 93.3 FM. If I show you my liver, you go take me to prayer. Don't wait till I'm under 6 feet down, and then go tell you strong. Then go sing my song. Make nobody call my phone. I've always been on. Okay, Mami Sanase.
Na me mo watching famra show ni so matching. Your most authoritative social, political, and current affairs talk show. I don't know that's where you see Konya Bunu so ye di ho chia media ma. Ye segment after segment in every hon kakra. Afi ye wi ani abo awura amanyosem nia ACC wo Ghana na eno so ye di mu nkomo kama. E di ama. My emphasis and confirm the sports team. Kofi Ejiri AJ, Deputy Head of Sports. Oni Obrimpong Opoku Ware. Ben Mauli. Joshua Kwabene Jenim. Raymond Ashitete. Here to us some 35 minutes after 7 a.m. Matching. I don't need you made anything. Edi am just so obo ba ofori amanfo. So I gotta switch to the brighter side of life and celebrate one or two people here. Mami shall see him free her. Hey. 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 Nobody call my phone. I've always been on my own. If I tell you, say I'm okay. I lie. Everything I feel in my heart and soul. She see me so. I'm smiling, but I'm dead inside. What's it? Into my eyes, see the pain inside. Hey. I don't wanna chill, I wanna stay inside. A very good morning going out to you, Gladys Ampabing, who are joining in. Yeah, that's CBBRE. So a glorious happy birthday going out to you, Patrick Ejenim Boating. Patrick Ejenim Boating. Live long and prosper. Today is your birthday. I'm smiling, but I'm dead inside. Look into my eyes, see the pain inside. I don't wanna chill, I wanna stay inside. Samson and Neye Wawuda. So a glorious happy birthday going out to you as well. Nana Kwame Ohene or Amasaman. I've always been on my own. Live long and prosper as well. And of course, thousands of people celebrating their birthday today. We wish you all well. Live to be 93 or 3 and beyond. I'm in pain. Somebody shut the door to my finger. Nobody knows. Adisiye. Opoba ofore amanfo emamu atin Ediba Ahenkan 93.3 FM. Rebacha wada chinti obra kwenti ofutu ni adisuye wo me de toa so e de ama na fi ya bokwa to ha ma da ubon krata mo boso no so ye de abeto so Anopai wada chinti I've always been on my own. Wada chinti If I tell you say I'm okay, I lie. Everything I feel in my heart and soul. Oh, she see me so. I'm smiling, but I'm dead inside. Look into my eyes, see the pain inside. I don't wanna chill, I wanna stay inside. I don't wanna. Okay, what I chintina no pay the day and brofo kasemu you say life is 10% what happens to you and 90% how you react to it. 10% of what happens to you and 90% of how you react. Abrabone sa pepe ena etie. Enti se ye twaso e de ama na fe ya cheche mu de abayan kasankasan de mu a ne epese wote ase nyina ne se eniema ne de besisi enso hwe beba enimguase beba enkugu beba eniema bebre bekoso wo abrabom obeti senkrofo kre ka ho asem omo ebeka ho asem no papa omo ebeka ho asem ne bone
but sɛ wote sɛ biribi saa ɛkɔ so na ɛfa wo ho biribi si na ɛfa wo ho a sɛ esi na wote na anamɔn a utuo wote a nneɛma a woyɛ no ɛno obroni friend reaction ɛno no egyina mu ɔha mu abupɛn aduɔkono nti ɔha mu abupɛn edu ɛyɛ nneɛma a esie ɛna emu aduɔkono ɛyɛ adeɛ no sɛ asi nea wo bɛyɛ afa ho anamɔn a wo bɛtu ensɛm a wo bɛka esu a wobɛda ne di ɛno egyina hɔ ma aduɔkono na sɛ aduɔkono no egyina hɔ de ma no ɛno na edi binom kɔ amaneem ebinom nso so kɔ enhyira mu because asɛm ni si wie a ɛnɛ obi ɛho akyere no ɛnɛ obi ɛda afiase obi anya amaneɛ sɛ wotietie mu a asɛm na esi yɛ na kɔno na asɛm yɛ de o nanso so wanya botrɛ ɔpepere ne ho kɔka nsɛm bi ɔpepere ne ho kɔtu anamon bi ama ɛnɛ akwakofa wɔ haw kɛseɛ ɛna de abrɛ no enti sɛ biribi si a sɛ wote krase nkrɔfo ɔka ho asɛm sɛ wote sɛ ɛnneɛma bɔne bi kɔ so wɔ abra bomu a ɛyɛ nyabotrɛ obi anyabotrɛ ama ɛnɛ ɔkɔ akɔsa ne ho yareɛ wasan akɔfa yareɛ kɛseɛ bi ama ne ho obi anyabotrɛ wɔ ne esi yɛ wɔ na abra bom ɔkɔpa no aduro afei di asan akɔgye nsɛm koraa nti abrabɔ no a yɛbɔ yi abusua wo da chintio ɛna ama yakɔfa wei a yɛka ho asɛm anɔpa yi life is 10% what happens to you and 90% how you react to it nti sɛ esi a ɛyɛ anamɔ bɛn na wotu okɔ afuo ni mu na the first year wobɛhunu uduru afuo ni mu no ano ɛna wohunu sɛ waburo no obi apompan sɛ wohunu sɛ obi apompan waburo no a wani bɔ so prɛko pɛ no a ɛyɛ adɛn na woyɛ wani bɔ so no ano ahyase edidi atem wani bɔ so no ano ahyase ebodua wani bɔ so no ahyase keka nsɛm ana sɛ wani bɔ so sɛ maburo yi obi awura mu abɛpempan bi ɛyɛ wunya butrɛ ebo wura afuo nim ɛhwɛ ebi kura betimi aba sɛ enye nipa da sani ene nkrantie wo mani eden kura kye nipa ebetimi aba sɛ ɛyɛ krantie bi kura na ebo wura hɔ ɛna ɔbɛpempan aburo no enti sɛ wo kɔpepere wo ho ɛkɔkeka nsɛm bi a wanhwe yi a wɔkyena bi benu ho ɔkyena bi benu ho mame nka sɛm wei mfa nkyerɛ na afei yɛntoa so na mekɔ secondary school no na me school chaplain students chaplain I mean kan sa aneti ase na abrantie baako ana menene nyina wo room baako na oye kroboni na debia wo di nkomo ne o di nkomo phone so a meti ko chape na sa ko chape no meti chape no a chaplain ya omutwa ne short ye chape enti na me feel say odi sa ko chape no me na de bia ofa phone no a oka me ho asem enti one day na me say no sa ko chape no me bisa na wa kire me ase ami bisa no a wo kire me ase no say krobofo kasa baako yesi say wo ho te san yu sesen enti ofa phone ni bia wo se obisa ne say ne ho te san ansa na nkomo na toa so nti ya no ni coach ape no senka ma nya botre era me say oh no de bia odi coach ape bia me no wo ka me ho asem de kire obi nti no mi ko tu ana mo bia enka mi ko tu saa na mo no enu me ho sa fe wo tin komo na se ba si we ni de kire aha thank you enti to da bi kura na ye wudin na ye gbo aka asem abo abasumpo but wo ti wudin keke no wo se ye ka ho asem bone e na wo firi ase ehemfo de bobo mi di no e dia no enkrofo bibiri nse sifem enam asem bi o mo te ya o mo anya botre life is 10% what happens to you and 90%
of how you react to it. Christ asumdwe nkan yen ho. No ma ya botre. Na ye tu anamu bi a yenwe ho mienu miensa enan ansa na tu ho anamu. Enkrofo bebre nyamane enya asem na eto wo mu no da bi. Na emom asem na esi ye no akire yi ensem a okeka ye. Eno na ama ne ho akire ne bebre no. Enkrofo bebre aware agu. Enya asem wa esi ye ma aware ni gu ye o. Na emom asem ni si ye no. Sene oba ni so mu, sene be ma no nso so mu. Omo reactions ena ama ene aware no agu. Eye bibi kitwa bi na si ye. Okofie hono na ohwe a enema bi adane. We nya butire misem am ya nkyere no. Ena wo hya asese wo kasa. Akire yi ene ebekire mu kire ne se oh saa na mo ya yetue na nya na mo bone. Ne mum eya na mo ntu a ebeboa wo ankasa. Hwe se wo hu se bibi asi a eye nya butire wate. Ma me fa we nsan fa ntwa to mfa mma wo. Me de betimi aka se bi efi a me meti mitiri ye. Mi pie ye na nsuo to. Nsuo to gidi. Na baby a me di me ki hye no me make sure say enipa hunu. Me fie hofo na hunu. Because bibia betumi asi. Onipa de wo ko baby ano do ho agigya. Na we na me pie ya me bae nsuo ni to na me ni fie. Me pie ya me bae no. Na ya bie epono no. Epono na ye bie ye no. Na eye robbers ya ewo inside. Ena nsuo to no. Mabusuafo na adwen ho se da bi. Nsuo yi bu agu kwa. Robber yi nso akrachi wo bi woni inside ho. Ene ade ne enkofa robber yi fama mesim. Na nsuo ni so a onya bi mfa nye na de. Enti se abusua hwe ha. Me duru ho no mo no. Ena me nu se ede yi me komitu mu. E robber si abonten. Ede na ekoso. Ena me hya hye na gbugbugbugbu. Enti akire yi ye be kire mu kire wo se oh bia ye bie wo prono no kofa roba no anase bia ye bie wo prono no ye mie wo prono no si ye kodi moni o na mom ye bie wo prono no kofa roba no edi besi ho ene nsuo no na me di dware nsuo no na me di ye bibia enti me ba ho prekope na me hu ye na me hya ase na me toto me ho tugu ya anka kire ye ba kire mu kire me nka me nsasi fam enti anopa dia me ka kire wo no se bibi si a eya ampepere wo ho entu anamon bi wan we ya binu ho. Life is 10% what happens to you and 90% how you react to it. Mami ba pie ye akola ni pie no ko di pani atem hwa pani ne mpowa pa na mami bi twam ene ohunu se akoda no o didi mami abrewa na tem ene wo frɛ akwala no wo twa ne to ho ene akwala yi yanche ne ho di sunko refie duru ho no na ne maami wo ho no se ho na abro wo se maami asomesi na maami di akire koya kokeka na adwen kire no wie no se maami akeka wa adwen kire me ye tena se oba ye obisa de ntia oba ne yebo no oba no oye ABCD wakodidi pani atem pani no didi na atem no betimi adome no ama ebe se na bra bokra afi ni maame ne ba betrans ya tie nsem ni mu ye kire mu kire ni wie afi waboto atem didi okodidi maame ni nyina waye basa question ne say obetimi asan reverse atem didi enu ana enti se bibi si am ye nya botre ho ana muntuo no ye nya botre ewo ho Krista sumdwe nkan ho biom na adom no so mfama ye me pacha woda chinti anopai ni ede bre we say life is 100% what happens to you and 90% of how you react after whatever that has happened. Esi Krista sumdwe nkan ho no mayen abotre eni as akoma toyem ohu e wo se nya akoma a edwo
nearly 2 anamo na esoba mfaso bebree ede mayen anopai woda chinti de ede bre wo no BBC a eye nyabotre na bibi asi ama nkrofo bi enyabotre anamo omutu ye na be chen asem na si ye no amene aye deja amogidi se urade kan ho nti de bia no ye de obeboa yen na BBC a yen pepre ye ho ya kwakwa kofa wo ha kese e de amayen ho woda chinti ye de bre wo no esi. If I tell you say I'm okay, I lie. Everything I feel in my heart and soul. Oh, I should see me so. I'm smiling, but I'm dead inside. Look into my eyes, see the pain inside. I don't wanna chill, I wanna stay inside. If I show you my liver, you go take me to prayer. Don't wait till I'm under 6 feet, I'm gone. And I go tell you I'm strong. Then go sing my songs. Make nobody call my phone. I've always been on my own. Oh. So many things, man, I see for life. And if you know me, mama, how I feel survive. That be the reason why I call Susanna. Make she come and hold my body. A very good morning going out to you, nobody can forgive me, Mr. Eric Sechi Inketia, flag bearer aspirant NPP. I don't pay me to say Bibi Aboko. Hey, Nyankopon ya aduma watchna by election ebekoso ewu kumewu eno ewa sante mantem emu anope ye behwe na yetimi adi no ho nkomo kakra edi amount enra ena the 2 major political parties, you know, womu nyina wrap up womu campaigns inti enra na enya senketwa ewu kumewu ho no mo NPP4 eyebi ema omampanyi Akufo-Addo. In fact Tibre kesefo e wo man mu nyina koye ed wo mo support ekotai wo mo candidate Ernest enim no wo mo de wo mo support kotai na chi o mo wrap up wo mo campaign wo ho eno achi nso so NDC fo nso so Akwasi Amankwa o no nso wrap up ne campaign wo ho no mo anti enrade was a wrap of campaigns ene ontumi nya campaign bia wo chena nso so saa na fi akwakoto aba no ochena na empanimfo ko horom ko kan sem bebre NPP empanimfo ko kan bi omampani Akufo-Addo ko kan bi wo ho saa nso so na omampani abedi akiri nso twi na ndrade ni twi ne ko ete ko ye kura te se ensem anu ko kan nyina na nhunu ni tim hunu ne nan keka bom saa osi ye da sum no osi ye da sunsum mu na nya asem keto enra ewu kumewu but ni nyina mu no omo wrap up campaigns ni nyina ewo kumewu polling stations a omo akreti ere ba beto aba no 75 polling stations womo ekwakoto aba voters no registered voters no a little over 35,000 ena ebekoso ewu kumewu ho nyame yadoma wo chena into ochina by 7 am ekopim 5 pm na abato no ahyase ewo ho empanimfo akirikiri mu bebre. One major thing na eno so pm wo ho no mo a omo de clarification aba 2 independent candidates no omo nyina ekradin kwakudua but mitietie mu a mafia work ena nkrofo bi pese omo bo ewo ho se kwakudua baako no ono no call 2020 no one the former and the late MP Philip Basua ene ko preye ka aketua bi nko de Philip Basua no ehwe fom eni se ni triye ya ofa ho a wo de edi nkonim enu nti ama MPP fo no yeso omusuro omfo se man no this time obe puli surprise ni bebre enti sa na tie de nkonkofa kwakudua bi foforo bi efa me frustrate asenso de a wo de kwakoto aba wo symbol no omu nyina yusu pepe ene a dove ene omu nyina yusu electoral commission frɛ kwakudua ketwa ka chenze kwakudua ketwa pani baaye no di dove ne baaye
enti won so di dove ba enye yie sesa no kwakudu aketewa se da bi onti so dogu bi nu abe ena electoral commission so agina wo mo emra so ama nei yama na so yamo anoma tuufo no wantia aso ene de be ma wo edi wo me yimu emerefo mama chia no pay ajo so hene bibi aboko de nyame adome na so nyame adome so me ho ye pa ma de ase sure se aso de ye chen ayo se aso ne de betimi de akuma no ma dabi we ni ye ne de do ni bi sa yamfa nkuma no ma oh okay enya akuma ya di pedua mu no hole ye den we ya axe dabi hole okay ya di ya yi yedi from no de jiri no bias unze bi wa mfu ya nketenkete bi no ya di ba eno ni aso no enti yama na so okay so won fa nkodo na si ya si obi anya kuya ba kwaro e stubborn best stubborn pa agenda ne de ne bae bi din no wasa fa ne symbol agenda ne de ne bae na agenda ne na so afra ayo ntoma temptation omo de be frustrating crofo but the issue is yenimu ani yenimu ba mafia wa politics mu na enye o kra enye o we de da hododo enye kra oma ya akopekwa akudu bi aba akotua ne hu sika enti ono no ho no ne ka prekra ni ne ekoso ni mu enti ono say oyusu nanim ni din ene de akwa frustration no but we dim say ono ana o say ne we nya mo na mo se say mo di adada afi wo how ne say musro afi na bubu nkotoje eje madwene ho amenti ase edie nti bubu nkotoje akunya kuma asa shake bi wo asa mabo shake akunya ya mo di adada obi ane mo mpere ho ntafi wo how ne mo edie pa na sisi mbibifo edie na problem a mo di matimi aso am nkrofo nyina kogu obi kura ya obeda form si entiatia no so se wahu we kire akunya ne de mo benya na so de mo ye kura kire se mo amunim se enioma nkoyi silipa nkoyi because no makoyi ase we ka mo nkopa achew ayi omunye hu hwe ningo pram by election sa na mkoye ningo pram by election ko ayi ba bia woman yi ayawa so mo ho se no mkoye ho omkoye mpuntunjuma enti na obi kire na adwen se o ye sitting MP na opese umpotem ho impuntu koso a wankasa free wupem na resign na yemra me by election na mo ampuntu nkoso because I don't get it okokumewu ho a ekwan ya ase ye omu eni nsuo ye mo mu nsuo omu eni nkane ye mo nkane ya by election be koso dia by election be koso ampuntu koso enti we sitting MP a resign na by election no emra ne emfansiesie wo ho no mo nti siesie ho wie no be san ba bi mu no aba ebe ye din papa o ma ye to so mi enu se mi sa ke be yire sa ebe ye de be yire o resign no asa ba bi esa mi resign ma to me nkobi so that say me resign am nkobi mu ba o sa be yire ba me san ba after 4 years ene de ja me de be primpuntu na no be ka chamanfo no se me shada ya na sesen wo shada wo ka chero me se wo shada ya primpuntu aba wo de tena ho se nke ni kwan se yesa wo betena ho ensi pacho ye de anya ka kire timamfo ne se wo se omambafo ne se ne ka din ba meka anya setin no omo amia no zo amia na meka no omo mia setin no omo awie no mo wie ne no okwade ya mo kana chidi a ba election betwa na zo bi to so pa se wono resign se mo mu do de enu de anya futu papa se adwenkyere dabi adwenkyere we de meka ne wa mamomfa se tina man kan si supi no adwenkyere we de anye mo mia no so mo ndai no was so ni Friday want to man azu ube bia so am obi akasa akwa oto osoro ose adwempa
me after my dear. I can't be one to cover my dear. I don't tell you, Mummy, you need not to zoom. Me man get to be that. If you baby any, I don't tell that's what be so pass on resign putting my brother on his own so and also obi to me resign. Hey, Ghana e bi no ma ye bi da. Say be on why ya na nyam putting you ma wo pera benti. So nim say den ya ye koy by election puntu beba. Enti ayi yes afọ no matwam telensi ebisi wo ho. Wo se telen telensi. Ohene no MP no resign ye. E no de kodi ohen. So no na bibia ben. Emma impuntu course ho. Ya bo dia okay. Enye impuntu ti no resign yo. Na dey nti. Say na ben. But I ben impuntu ba yi. Ohun say ohene. Wotena kunya so a. Jesus sebi mpaduasa. Yes. What is so da na amanyosemi eyemfie nan eduru pe na wakoma. Aya ase ebo. Eno de emfa ho wa ba mu na kire wado. Na me kire yi. Ba ohene de so woteso ano de emfa ho ne. Oh, betimi atena so ache na ohene so de woteso a what is the guarantee so betena so ache? It could be say obet ye de ubesi so ene ochena nyame ato nsa frɛ wo. Ba no na nse da nya eno ka de wa wi nko hompo. Sesa na etie. Ba when de eda wanim se mfie nan o. Obi so nyina obi our parliament from 1996. Ebe pem sa abre. Onte so wahene. Otese wahene. But yes. Ni ti na ye. Enti wahene no so tie. Otena so cha so tie. Ono no ya de usi su na ochena betimi afim. Ajabo ono no dia no gise tio gise ebia nyame ato ne zafre no eno ni only way ya obetimi dia ba wo dia yi 50-50 fie nan no duru pe enya 50-50 ebu akra de ubaya de panso kwa na nko fa e depend ebu abe utim se mpi wana akwa de mo ye den yi no mso wana o ka mri ba o se okoboy yaso say nti na make say it depend but we are MP especially we are MP our party stronghold say na on titi nipam unse we MPs ni bebre ho no a omo titi nipam uko constituency ho a we wura ho utimi say ekuo we nie but we MP no the moment I toma wa be MP no you have become a father. You should be able to bring both devices ni nyina together. But MP one ma say me dem try ya obi tan wo tan ntimi dem ne nga yi eno no sa no one day onkrofo omo wo so omo do no omo nyina de abufu ne kombeto atia wo so ya say obu ha kan omo bom jo omo den ometo atia kan omo bom but at least kan omo bom yo omo den omo beto atia wo and I make say na nyankwada o ajabo onyene ne amai ni amo kan nyesa menti ase o but de me so me kan say onipa nkwa ewo nyame nsem so that is and bibia betimi asi sure bibia betimi asi ye be koda sorry yes wo hini we ne nkrofo so mu tu no a onti de bia asi etu wo he ya bo no ya na intense ni ya onyene no nya kwapa eteki ahempo na tuonu kra bam ni oso onyo he kro adia to so no onu kra utun ubetimi akotu ni onu so onyo he a ni onu so onyo he a waje aboso no wo so ye be ma da ni opia soja fo di na chi kra si omudi na chi omudi na yo so no wateso what dey eso wateso akunya na we he wateso oteso akonwa amanso wo hu akonwa ni baabi mpo ana oteso se onana wo ye nana your friend nana uno jere ngana na puto go ya na usuru nu ayo nana suo ban nana suo ban ai eti media dia make akosie ne se wo betimi ayo he but enne nya me betimi ato nsa afrɛ wo ye tie wo. It is not about how long I may be so, but the impact I will make it. I don't know who here. So that's here. It will be me about for one term pay. One term pay now be making serious impact. Now Uncle for say yeah, pa. Just leave them.
Ewomu a ya mefra wo bi mu a ye befra obi ofiri wo busua mu. Enti ensanity. Sanani ya ni yo. Na ke. So ati e. Ene okoboy okọ lejokuku a. Enkrofo na nuom ho anu. Enti no Nyankopon ye wadom. Na wo san present wo bi mu a. Nkrofo be san de waba. Enti eno de ya na mfa ho. But our resignation in there, Obian Wobey. Dear here. Obian was a resign by election. Or what dear you or resign. Some coffee or Mudia minister, dear. A hobrassier at this ready yesterday woman. But a new woman. Honorable, living legends for oh dear, I don't know what to mean. I was with Jagrozi now was a sure. Nyankopon ya adoma wo kina na abatfo ne bekoso ewukumawu nti yeso ye die ni bedi akira a ne ebesi wo ho bia na de mu amane de bebre yes mo amanfo some de mo one cup omo de mo one cup ayi na de bedi nkuni mu ho hwan ya hwan onti ye dabi o omo de mo one cup say hwan menti aso osono ma no am chiche mo omo chiche emo mo. Oh, okay. Okay. You say one cup. One cup. How much you share more one cup? Yes, one cup. But there's a quantity. Now we there. There be near drink kind of. No one cup. Papa, you might be. I miss Kuana and the buy. Oh, any allegations in the higher. Also, on why be pinicas yo, or some of them one cup. 20 minutes. Not just say, yeah, oh, I'm there on baby. Say, no person. See, my partner say, what is your motor chamu to Jimmy? Uriah John. So, what is a Yanum for be chamu to Jimmy? MPP for the chamu to Jimmy or we near delegates about for we about for involve it. And I make us say, the young work to a bunny little over 35,000. And you be me jail and one cup little. No one's on my chantoma. Who's on my chantoma? And we are delegates. That be when and to my chancasa cost. Any me. Any padu do a cotwa bay. Any me. Say, Kakri bit me be a bay. Oh, there be any me. And you must see so there's any aketia. Any me. See the young one the answer. Now, me didn't want me tiasi. Say, it is your pa no. Or many brabro on any say. Some parliament to be free. Into a movie, I say, visiting in the court. I want Nakamu, where you are. Me, I send off Nakamu, Munyamuko go said Yakameti. Any power, I didn't know. Near 20. Oh, Kumaudi, to extent, no me to a more the way or more, didn't you more yes, I know say one. Ote akonya so a every be incumbency disadvantages enu bi na ekwatia wo no already ho aye hin sa ne manema no nti one way ya vote no so beti nti wo sa wo kona no mko kasa na ene se ndra papa yi ko keka bi ya da sunsun mu a wadadiem ya da sunsun mu fie nan no kabro first o se ya da sunsun mu fie nan ya da sun serious na mudi yagoye ya da sunsumu fie nan eni nyame adom ya ba han mu amomo wo se mo san ba biem o baba be ye den enti mo ntoma ayi ns yawo intim anim intim campaign do ma bia ma no papa no sam na me kan wo nyame na ma no intim so apiem mo ntoma ns yawo intim anim babe ya da sunsun mu mfie nan nti omo se yentoma omo no omo ba be den ebiem ernest yawo intim anim omre ne ho ase obre ne ho ase no wanhunu ne ka no
Wede man kan ye kura wan ka no so ato. Na no afum basa basa. Na the way I pressure bi na eba o muso ana because who penny the guy go to I am to ya. We so ko guma na kuma se wonu na munya akọ. Mo kwa ma mo nka mo bro fo na mo mara. Yeah, woni enam kuma se a wo mo keka me ho nsem bo. O we ga me wo nsem ba no. O mo nyina ni mu be gu ase. Woni ani mu be gu ase. Mako. Da bi kuma se wonu na no. Ho nye won. Da bi e wonu na ya twi no. Omo ko mo nka brofo. Omo nka brofo na because ana o si ye ntworo ma wo momom. Ye chochu ye chro ma ma ya na asem ni ho. So wo twera de obeka no brofo. Na ho nsunsun agire chro ma. Asem o. Anyways, me ma kwana mo ntwa so na ja mo ko ba. Ye de aka ho. That's ya. Mengo. Yo. Ghana dis mama. Ya mamu nyina mo achi ebiem sama makwa ba de ba amansan agya tumu kasa fidie. Ahenkan 93.3 FM ebutu apoya mantam achem aboabo. Maame akua Afrakoma Batampa Studios. Ana na anopei yesi enkonyan. Jumadi a osugusu awu etie no eye maache. Maache ni mu ana yedi da obon krata no ni de ani mu mboboso ede eba besumwo. Akyerebe no eso no wo fiduam yaye de no abo anopa no nwotwe apanwusima no du baako 8:11 am. Odi no wadaro ma bosai se echen yede no so ana se yede no wanimu chenwa mane ha wa kyerebe no enye penemu echen so bebere so a na ye se odi no hunisefum so enso ewo hu. Na anuanum ye no yasin konya de obon ka tambo so edi ba besumwo eye me adwen pa hene kofi mensa adwen papa na papa indi wanimu kan mene merema apedie the beauty Queen Mother. Afia ampofowa. Afi adeshima mama yenti simu enemum de achi wa be fonten so Facebook live and afi YouTube live. Ni nya no aya henkan 93.3 FM. Na daily guide de obokata no and adeshima mama de efrase. Waden kan bubuni mantam suafo onimanyamfo Henry Cote fo nyine dia ba na opanyi se de okasa no timi se nani abere pa wo kire mu se esum a wankan bubuni mantam mu ankrofo akeka ka ho ensem no ense da ni nyina so bia amafo se na senka ne na ya na kro pre na aso na adum ni ade ana wo chem se dabi nya sa na tie omguso omdi no ma gugu akwan mu nyina no yensiesie ni bia dum siesie na ekoso oti Ghana fam kasa dudu amu hwe na ma siesie kan ya ma ye nyina ya timi awisu ameno ma timi so akọ eye enkan wo wie ye ne krata fa etoso miensa ana wade Ghana mampanyini His Excellency Nana Adodankwa Ekufu Addo wade akora mfonye di abai akora edinensa ato ne bo no wahyebo ka kire Ghana fo nyina se wono afimpino ene eye aduonu enumu ena ja obe sole Ghana kunya no so na wo sere se wo sore a eye wono ankasangasa na manyokuo no mu de obetu frank ade ama wo mo no wono ena ode baton no be hye ne saso wonto aso nti ono wo se woni de ogidi se na aban na betwa so abuo man konkono Ghana krata fe to so miensa na ansem yi eye daily guide atintim ede aguo na wotre se rewusem bi asi mehemfonyini ya atimu se sutade ibi se wesu yesu tinio na wotwade ba ye no mehu se owura ba ko bi giramo hye atade kokko bi se odina nsuo nimu na eye ehyan ibi kai ibi akohye nsuo nimu areho adane abutu a ne nan ahwehwehwe wiem kan kobes no ahwehwehwe wiem na woche se sa eye akwanhia ye si ye enam so ama enipa mako ensia agei obi nso yemu mepra omo antimi anka bi omo nyina tim keja amato anan mo wonse do ti da obokratai e de homfonyini e de aba owieye anu o kire mu se sa aja akwantufu mutu kwanfro bi ma so bepie mo makonko Ghana mu ya o mbedru wiem hyengina bia ni ya yire omo kete wo umbo nose mask wo wan wonsa wo brayan kwone enko test wo hwese wo yade ni bia COVID-19 no ene won sansem ni nyina no wo che se sem no kasei aswom na hwapom de dwumadi ntotue eso Ghana Health Service for che so mayi sa ntotue ni nyina de afiri ho isi akwa mada ho wo ba akọ ba bi twam ko ba bi obi an ka hwe san se isi an yade no yade se
aba fam ano abrase ano nsɛm de bɔkrata yi enso ɛde aba na owie ye na ne kwakra mu no wɔkyerɛ mu ɛsɛ Pristia Sankofa Gold wɔn ma saa babiem ɔmo yɛ adwuma ɛboa ma no matimi akonkan ntia no so nsɛm de bɔkrata yi ɛde aba ene anɔpɛ Daily Guide Ghana's favorite newspaper emu ensem ɛna de shima mamede adan we Daily graphic da ubokrata no Daily graphic da ubokrata no ena mede to so truth and accuracy every day de bia no kura ne pepe yonkwa en wo mo hwe so mo twere de ba na abusua IMF sika no ofa edikan de no mo hye yebo no aba betom entia ne eka no fowiata ne nsamie no wode ahia ne nanim se no wonwea ne broni bi gina ha wo mo esresre pa gese mu ye eno wasam ya twere ede ato no na ase anom wanso Ghana man pende da John Dramani Mahama ono so edasio dadadamase se yeni etu franka ediama NDC amanyoko nti ayasedamu a ena John Dramani Mahama wowo na tadi fite hye nanim serious wo nwenwe je secretary idie ene obi amunan obi a se da shirim ene anyasem ketwa kura na Ministry of Food and Agriculture womo so ene kasai womo se no womo de nyoma hodro bi agu akwan mu a womo ba behwe manuane se ye bedua we na nuane abusu chapo no ebekọ so papa it said here womo de nyoma agu akwan mu papa ya kan se kuayonsem ebegina brane ewo krom ha na do danko akufu ado no ni nipa otoso nyansa wo sere ewo krata ye nimu ni nyina ne se adusho boy gaga prema ye mampani his excellency na do danko akufu ado da wo nwe wo sere papa na nasem wo Kenya no so wo mu 2024 abato no tese gaga to ga udisi ombetwa anu nti onim se 2024 mbedi nkunim na nkunim dia na behya ase Afrikumawu womo bekwa koto abachina na MPP ni asa afa kunya no na nti nkunimdie no behya ase afiri wonom akosi se 2024 wonom NPP amanyoko no sa betena abenga no so enti nsam na nado danko akufado aka eno no we aye Daily Graphic da ubo krata no na Ghana rishimama metua da ubo krata mboso no de amawa na the Daily Dispatch emu ena mabo ede awura yi eni asem no kasai wode atotoduro ani ntine kukudam a wonum ewo osono kokroko amanyoko ni mu New Patriotic Party wode omumfanyi di aba na wakyase safo do omumfanyi nyina aba ye emu makomako enan emfonyi ni yenum emu makomako enan wonum asigina yese omopese omutu franka de ma osono kokroko amanyoko MPP ene mu baako wono de pempe yi wona tie kunya so a MPP amanyoko yi ene de ne baaye enti wo hwemfonyi na de odikan Ghana man panyina be de che Dr. Alhaji Mahmoud Baumia saa so na de otoso biem onumanyamfo akompre ko Canada Japan Asen Central for onmra se bedwani de otoso biem onumanyamfo Diogate ono so obaye osoafo a na ohwe keteke dwumadie ene ne ntotoye eso ena afe onumanyamfo alankwadwo kyeremate a ono so oye ankane osoafo na ohwe dwadie ne firi dwumadie ntotoye so de otoso num mpempen Ghana man panyin na danko akufado ensembe na Daily Dispatch de atato yiwasumleti ai wo kire mu se wo kakai ensem bi akokọ so wa bra na MPP amanyoko no boaboam so mbeso mu yi frankatuni de ma amanyoko no afimpi no ene edu 2010 no eno ase alankwadwo kire maten ka asem bi sa aduru so ye nei ala na atamato ni mediri so ababi obenam bia aduru meso mela no wase 2010 sa na amanfo ka se na do abre pa wa MPP mu entiama ne kwan no no nko aduru na naso ebusa ala se aduru hwan na so ye pe obi obedi animu a obeboa me agitumi a wo se aduru obi so aduru hwan so anya santre ne yeto na aka se aduru obi so enti wono no de sa abre nimu no no wonfo asa aduru wo so no policy ni so ene die papa na gi ato no so se aduru ono so
ana wo kyerɛ me sɛ we ya anti we dispatch ne kora ne sɛn ana ɔde aba meso makan na owie no kyerɛ me sɛ efiti afi apem ahankono aduosia 1966 edi be wurama ba pem afi mpeno ne aduonu mienu 2022 no wo kyerɛ sɛ Ghana yakɔ IMF fo akache akɔsra wo mo homoa mpre mako du enson 17 times ɛne yakɔ wo aso yeye na obisa sɛ how far yakɔ ye no de na wie ye etunya da bɔkra tani bia the daily dispatch akatafe to so biedu wode sa agechemu nyina yakɔ ye sika agege ye ɛne afi sɛ de ho ntuo na asibiti nyina no wakukyiri de agu hɔ na owie ye no ɛna wo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ sɛ ukopiem ɛwɔ ɛyɛ adentan so a ɛwɔ nso ehuru sɛ ndisi fo akɔto aba no ɛwɔ num sɛ nso no ɔmo kyerɛ sɛ emfie nan bia no ndisi fo ɔmo sesa do odi o manim kan prem na se bedwafie akunya no nanso afi we de ɔte so no Ramadan wasan so adi nkunim etu adi nkunim sa no ene so ukopiem wa MPP amanyokonim so a owura obin fosu wonso ani abre se wonso pese wono prem na se bedwafie akunya no wa MPP din mu ti echem se omumienu no se koba se obin fosu we ne dia na kyese akansie ne ba beye fosu versus Ramadan who go win ti ho asem de bɔkra tai dia ba owie ye gwatwa mfanyini bi dia ba ene edom nya asem ketwa Ghana man panya be de che Dr. Laji Mamudu Bawumia ene ogina dom ye nimu yi waten ne nsasa wo hyefurugu na anas wo hyira wo no mo so wo ye de nso na je so ayese campaign an wo ye ni nyina nso kopiem wo aye kumawu na onso mo kane mra hye bedwani odumanyamfo Philip baso ase wo mapre ne krabe na nuti aja sisi am no kase do panyin no ye beka sa tia fasa susu de ye dinda wie kura enti akra kopie na yiyo na se no akọ ye se fans BMW oh baby obefa bia no am de age no ho mpa na osoro na bi pa na wase bi pa ne finfini na je se aja agenda na ye adwuma enti ye no nsem de boka tai dia ba wei ane ensem na foforo bi account the daily dispatch de boka tai ni de animu no na me de asum wei abusuani ama yanto aso ede custodian da obokrata no na me de to aso da na do dan kwa kufu ado se kira nyame ya adom so se gbangbran ani pipi for kumawu akunya no wo mo betamatena so simple kra na do dan kwa kufu ado asem da ha biem ya wo ka kira chief justice ani ne abu asabapa uye too good uye papa ye good man waboa pa amatentre ne ekoso ewo krom ha eti obona baso pa enyasem kuma eno ho asem ya twere ede afia ha sei na big picture ya da ha no mutafa eye owura bi aja wono ena kopie mu Jospon no ya mu boss Jospon fo nso ani abre pa so wo mo behwe na wono madua mo ewo krom ha na ya di local rice no enu nti papa ya asem wa waka kira ba nyina ne se ebe ya akwomfa tabono ento emu aye krafi amanfoforo so ba no ya fa tabono nto so na hwan rice hwan ebidi adanu bi obi bodin bi chesa mezi we nya ya mo se an namzi ye ni edi nuoma ya si togo rice nyina akura okrom ha nti osisa mo ni na bi kura ya roba yamfa tabono nto so na yendi local rice no na ye ho nto ye na Ghana ye ni sika so akasesam ni akokrokosam ya ye dedodo na ohibi so da na ni bre no na nani abre we kra de ya amankrado owo abosoma ase en wo ka kira ban se enkofo bi kanesen police fo bi ya wo mo akode kurakura wo mo ane military emema mamututu bi ni foi soldier foi ebi abawura na himfie wo mo ya osapone sen atwa afeche wo man ka hwe aba ba ye de ensem fata enu nti wo ka kira ban se omo nhwe na sankofu ya omo bedi sanyamra sam ewo na himfie ho no ye hwehwe omo nsemu na ye yemfantu ye na emwa owura Mark Pam papa ye mribi ya de asem to wo so se omo
epeso mu to amangu nti tactical tactics ya so mu komudi gu form nyansam ketwa ku so wo kai sa papa ya no kan won de wahwere ne nkwa na ni nua baako ya yeso wo de slide na yiase wo kan papa no na bakwasem ene sania no wositia wasase so eno ho asem ya twere ede ato a wei eye the custodian Demokrata no na adishima mamede today osi a truth and enlargement nti odensema wodo de aba anya asem ketwa na esoro wono no ana wode ato se bam se aye Gold Coast wono mo customers fo eno mo bo mo nsem pa John Dramani Mahama pa yema wa mo pa ene watie Yesu frɛ pa ani ase na da mo nsam ne sei ade na mani ade a moto nwum yi na o mu kyerɛ mu sɛ sisi ano amate se owura John Dramani Mahama hyɛbɔ ese wonum a o mu sika akɔ kaka mu nyina nam aye sika kora bi egugu no ebiem mo de mo to ho ase amom ebiem sai omo se John Dramani Mahama show mo bo I promise oso obeye wo bo behwem ye tuetuo mu nyina aka men's gold di aka ho men's gold ka ho omo ka so mu nyina ya dwo mutumi I don't know what say man anom de ga bejan ka ma ba ndua Debbie ondua me ntimi kadam do pa ka yi ga beti yi eti ahusam da oboga dai wode atu edwa na owie ya no so na aya IMF ti o mati asufre nei omo agi atum so ba maye America dollars na 3 billion ne atum dia di adwuma ma Ghana economy na tim agya na mo so yi na NDC amanyo kuo no ukomra chebedwafi a wan ma no ba no dani aya minority leader onumanyafo afanya markings enu o kire mu se hwe wadede se Ghana fo bi mu bo hire to ayi nyom yansaka Ghana sikani yansaka enu wase monjere mu na mo ntonyom na munye dede mu wia besu mu wia behram mu begide mu bedie na wate wase Ghana fo mo amo na hawe beba Ghana fo so no enye ha oketwa amane be na munya amane ketwa kata fe to so miensa asemi people watintim ede agu ho owie ye wa amananso wa ne nsem no opuru bi sa agu ho na o kire mu se utwe ne kata fe to so miensa wonum na na owura Clementa Park wono so obo no mo de pa sem na o kasei eja wahwa boa ma okoni mpesua so a ene ensuoi boho no wakotutu tubi makoma edu ene odi ama na de hye nom se omo so enhwe na eja nsuo de noa ne nkwa ti ehun nsem de obokratai watabi de aba kumawu ba election ba be koso no abatu commission anase electoral commission abedwako am na hwe abatu adwumadie so wonu maka se de tudwo tem so maboa wo mo ho papa omaboa mo se wonu be hwe amasumdue anase abatu no de dwumadie no abadin anase bibibia tototom kama tienso wasem de obokratai de aba today Jesus go do wonders today the obokrata ni munsem eno no anya for the daily searchlight the obokrata no entwa so fama when yesi adwesu MP wono so ade ma be ya ohane aduonu 150 bi akwa kwahyensa no dwuma suam eno ya twere ade ato anomo na ase anomo anso ne yesi kopia mu afla wa nya asem keto nsuo ya nanse o ma ya so ngwa didi to ebade sana singre wife no na nyankopon o tete yen na rade o tete yen singre foi ni paka na aboso se ya ade asamwa anti yaso kwa flower ne patam ho no ma continue o space idi o de show sado so kasa oh yes who ya kokora for say ya when you first specially which video grandpa meja ayi you know very that was what you beto na no ya no ye say yes I am FC kanu e beto account ma sa na you na okay so so ya ebusiati yasi aflawo ne patem o makosam
ensu abu nkama from so enya asem ketwa kra na say don't me predict you okay say June July la kensu to nyankopon to soro ya wanwade saa ensu no a na che eto na asian mo na nado dan kwa kufuado sani o kan wa epie mu wa ha sei wase kumawu ochina omu be wini ma ahye eni di MPP for wo mu 2024 enkunimdie na be hye ase ochina ewo kumawu eno asem waka ede ato ha na nado dan kwa kufuado ena eja kumawu asem ya na de he ya na asi o owura NS ya anim esa banom to ne bom edema wo mo kwabena frempo na eka sei ebusuancha no wanso yiba omia ne pickups no eno so ebu dambales wa ha wiem BCCA nyasem kuma eno kra the Friday nemta ba ho o ma twa repeat na asia no wanso ebusuan o ka se mu ahwa anu ka sei yo asemetimi ato Sam kasia pa betimi ato akrom ha o twifo na hwaniye keto akrema ne dan kasie ai obu wonu atwifo asi nanim no o lecture ana akufado ana mahama ba kufado de wo kan ya srew obi na ne ho akire no wa hai ya na pe ya twire de aba ya se akwa no atwe kamna asi nanim twa na nado dan kwa akufado adapa oye ne pa horo no pa posan ndore horo pa posan no pa ye because agency awusi no posan botono posan ni mu no ase ho ba bia so bi posan ndore a wo ma si wanya yeze ya ya customer eje awusi akwa no omuade na dan kwa kufadi ya mampani na be ma u fare no mpo wiase pa sam na ba na kwa akudadua mo na nka wo abrantie udin so akwa ni di Raphael udin dead Raphael Ankra watimi atwala na dan kwa kufado adapa ye so nya fie 40 years ye ka se wa ko twala na adapa ma Accra Circuit Court o ma remand no omo se sani na no oja no otena society di mo obese nkwala bebre obese mpani na odena no ya ne bekun kwofo nti e wo se apoisifo eje no to om kukum no mo sesa na kakra obi na gotwa da para no akiri no abusuya enti na nadro ya wo kasa ya hwe na nadro ho asem kan yie won samane ma agwai One sama de armande no on sama no ema hwan. On sama na nado ma akwa no wosoro no. Esoro ho. Na sada pa twa de nya. Sa akwa no wosoro no. So no twa mu ntimi gwacha mu ntimi gwacha no. Ai. Ono mu ntimi gwacha. Ana be mu tibi 1 minute bia. Na mu no on ma ntimi gwacha no. Ona da pa wo twa no. Wani twa da pa wo gwacha. The daily searchlight abuzu mu nsam no. We da kwacha no. Okay. Ability ya kan nyina na repetitions in community na yen fancy ha na yen toa so ha na atopan so ho ko be kasa atopan ye ho ya na atopan nye wa na de bai na de sagrato na de oni ma atopan dabi o ho ano no oh afi ya goto what the farmer's choice. What are you president? Oh, Radi Yago. I will not let you down. No. So kwa yeni bi. Oh, okay. Hopa no holding. Top job ben. There was going to be a caption. Top job ben. Ghana, what's that going to caption? Hey. I see. Enti mama na wase. Na giant for so ha no mo. Ye be ne den. Wata to pan hwan fo ni na ye do mo ase. Ye do mo nyina ase. Medamo so mase. Ye to so. What take course na fu won so kire ye good space pa enya senketwa. Enti ye beto so wa ha. Wo hwa omre no asima no aduasa 9 34 minutes
after 8 Maakye any dwumadie no edin de ubon krata mo boso na atwa gu sisi a no ote afia mpofo ankasa nso na adwempa hene Kofi Mensa ote ono nso enka ye toa so ewa ha yebedi kumewu nkomo kakra yebekɔ amanyɔfoɔ mpanimfoɔ no hɔ no ɔmo nso anya abotra kyerɛkyerɛ nneɛma mu de akyerɛ yɛn kakra na afei yɛtimi atoa so de amount na ebi mu nso de ɔmo messages di aba yɛkɔ animu ne yɛbɛhwɛ na yɛaka ho asɛm kama de ama wodie nya ma ya wobɛtimi di aba 0594841044 0594841044 fafa ofabra na fe yankinkan kama emfa emao ofra wo Bill Clinton anopai osi utie yen all the way from Legon yamao good morning yeda sibebre na akwai didi yasemu blessed birthday going out to you Cake Fidelis Nana Kwame Oheneba Danchi Cake Fidelis Nana Kwame Oheneba Danchi we woman no papa me si nkonya ma wo say din bebrebe Cake Fidelis Nana Kwame Oheneba Danchi. Blessed birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. Udine de Cake Fidelis Nana Kwame Oheneba Danchi. Hey, you. I see. Eti yabetwa so at the amount na fe ya share big interviews na say segment after segment and one igusu a yimuni ni kakra no brako se yen kankyere AJ ene ne nkrofo especially mu a mo sa salvation potem ho no anano pai AJ eka ho asem no o se communal labor no nyame ya adomo a kwasia da edi animi ebekoso e wozongo ho enomo enintia na mo ahye ne nso ke brako ene di wei edi aba nti AJ wo bisade no eno ena omode ho anuye edi aba no nti eduru ho no mo ana so do ho ahyem bi o kire se kwasiada ena saa kwasafu dwuma no ebekoso ewo eho enomo communal labor Sunday na mo ye no nti yate yedase bebre Ghana adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Enano na GPRTU empanimfo edikrata aba abonten se 10% reduction ebekoso ewo transport fares imu. Omo de bawie ye no driver unions bebre no a esori ya na omo kire se omo de omo ni omo mpanimfo ne nya adwen intene ya bema mo krampo kekan bia na omo akaka ho ebeto odwa sempanimfo ye ne se omo bekọ enhyiamu na after enhyiamu no achi no ena omo de wo decision be take be ba abonten decision omo de aba ne se a driver for no koso a maintain old fare no ye kọ ne akwakoji nkyeremu de free deputy communications director de ma GPRTU Ura Samuel Amoa eho opani uti men kan FM suni Maakye na bibia boko de ya me adom ene mo mpa bo ya ho enti minim se me preamble to this interview na utie kakra moko enhyiamu a modi ato mo drivers no anim se omo maintain old fare no for now sanete Peminia, Maminchia, which is one of the woman in no correct. Communicate maybe come by or how Kakaba pending for quickly no you share. I'm pending for share and now as a sign it take a second look at the whole thing. And to the engineer you see in an
yɛbɛsan abɔ yɛahyɛnkafo nyinaa amanneɛ na ebi nso ato yɛ passengerfoɔ nso sɛ ɔmbɛbɔ mmɔden a na ɔmaso ɛyɛ ɛboɔ dada na ɔmugu so akotua no na ɔmasom ɛkɔsi sɛ yɛbɛsan bɛkɔ akɔhyia na yɛatene ne amade yie ato yie nti saa berɛ a me ne wo kasa deɛ ɛne sɛ ɛnte soɔ 10% na yɛyɛ sɛ nkɛ bɛba no yɛatwe asensan ansa nti yɛbɛsrɛ apasagyafoɔ ne adrabafoɔ nyinaa sɛ ɔmbɛkɔ so atua saa aboe yɛkɔsi sɛ gpa mpanimfoɔ yɛbɛba abɔnten na nea ɛsɛ sɛ yɛde bɛto ɔmo nim no de aba bɛto ɔmo na wadaroma wobɛtumi abɔ yɛ mu deɛ nti a mode saa decision yi baeɛ a mo ankasa masan reverse no medase deɛ wo nyinaa ne sɛ wo sɛ yɛdwumadie no wahu yɛ a na ɛnyɛ petroleum product no nko a ɛna sɛ yɛbɛyɛ transport fare adjustment a yɛyi so yɛwɔ 4 major component as abere biara yɛba bɛto ɛyɛ lorry fare so a yɛconsider saa nneɛma yi ɛhwɛ percentages a yɛde atotom ansa yɛn nso aba abɔnten de yɛntum aba component no petroleum product no yɛ the major one ansa yɛfiri hɔ a aba spare parts na yɛakɔ lubricant mekyerɛ engine oil ɛne brake food ne deɛ ɛkeka aka ho ansa afei yɛakɔ taxes insurance dvl assembly taxes ne deɛ ɛka ho nti saa nneɛma yi nyinaa na yɛhwɛ ansa yɛayɛ transport fare review nti no sɛ wobɛhwɛ a bɛɛbɛɛ bosome ani a fango boɔ no ɛsane baa fam bɛdu 12 cedis 64 pesos no na aban no ne yɛdi nhyia sɛ yɛnhwɛ sɛ nka yɛbɛtumi ate yɛ transport fare no so na yɛkyerɛ aban sɛ baabi a spare parts no apagya ne mu akɔ akɔdu no ama yɛte so a na ɛmu akɔ werɛm kakra ɛfiri sɛ saa berɛ nneɛma no bi wɔ hɔ a bi te sɛ engine oil yɛatom na nka yɛtɔ no 130 cedis per liter per gallon ɛyɛ goil oil sɛ apagya ne mu akɔ 195 cedis ɛbi koraa yɛ 200 cedis brake food akane na nka yɛtɔ no 20 cedis apagya ne mu 33 cedis mentimi mmobɔ nneɛma no nyinaa bi ne nyinaa apagya ne mu enti ɛne aban no ma ne nya nteaseɛ sɛ ɔnhwɛ na nka spare parts dealers association foɔ no ɔmo nso ntimi nti ɔmo deɛ so kakra enti no the last nhyiamudi a yɛkɔnyaeɛ a yɛn nyinaa yɛano kɔɔ bankum sɛ yo ɛneɛ saa na ɛteɛ deɛ a spare parts foɔ deɛ nso ɛbɛtumi aba fam enti ɛm sɛ pempi no yɛ a na obiara hwɛ ahyɛnkafoɔ enti yɛnsan communicate no na yɛmfa mmra abɔnten na spare parts foɔ nso ate aseɛ sɛ ɔmo nso ɛbɛte ɔmo deɛ so nti wei na communicate ba abɔnten communicate ne ba abɔnten a na ahyɛnkafoɔ yɛhwɛ anim sɛ nka spare parts foɔ nso yɛbɛte biribi afiri ɔmo nkyɛn sɛ ɔmo nso atumi akyɛ ɔmo deɛ so kakra ankɔba no saa ɛno na ahyɛnkafoɔ yi a ɛyɛ gpr2 mpanimfoɔ yɛgyina ɛkasa ma ɔmo no in fact ɛbɛyɛ asɛm bi ɛbɛha adwen kakra sɛ daabi sɛ moambɔ yɛ no ho ba sɛ spare parts foɔ ba bɛte so kakra na sɛ mɔmɔ akɔgye ntesoɔ na sɛ ntesoɔ anya ma mfiri spare parts foɔ deɛ na yɛn nso ɛyɛ ade a ne mu suo no ɛbɛyɛ den kakra in fact ɛbɛyɛ ɔhaw bebree ɛno nti na gyinasi a yɛsi yɛ sɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛbɛtwe asensan ne asan akɔ yɛkyi ne mpanimfo a ɔmo nso ɛsɛ ne fata sɛ ɛne ɔmo hyia na de ayɛ ahyɛnkafoɔ nso yɛka fa spare parts ne ada sense no ho no ne yɛtumi ahwɛ ne yɛde yie de ase yie ɛno nti na ɛkɔbaa ne sɛ saa ntwe nsensan ɛkɔbaa mu. Okay, so is it that anamuntu a wokasa fe na mu betuo no krataa no amudi kan de bae no edi saa anamuntu no anim saa pepepe ene ne mfomso a yeyeye ne nti yegyinae de chewpa de ma ya hyenkafo ene ya passengerfo nyina se bibisa etimi bae so obehwe GPR to mpempi na obehwe na other transport kind of organizations ni bia ba bontin so ye to cash ntiade mo ha mu nchiche mu se ye hwe ne yegunu se enya ade e beboa etimamufo na aboa ye adwuma na GPR to yetimi ba ne afre ekuo nkituafo ni ene o makasa na o mahwe na o matwe asan empen huru bebre na saade etimi ba GPR to mpanimfo yetimi sori na ye ko de ma ban no ene ye passenger for until this time around ekoba na sana ko ha adwen papa nti ni nyina mu no ye gi sanfom so no atu se na sanke ye twentwen so kakra na nneama nyina tutu yi ansa krata na timi aba bonten na ankoba na sa
Okay. Enti munya nkonko yes stakeholders engagement and as a meeting no. Enti for now the maintaining old transport fares no sanity. Sa pepe next year e be sere passenger phone na se from chop. Ko form na ma omone ashenka phone nkunya ntokwa bia le shenka ni na nkasa nso ti shen echi no nkwa bibiri na ekuta ne nsem nti se ko ba ne se akatakata hehe ko ba shen mu a ebetima akofa akwanhia de aba nti ebe se omo se boda da na omutua no nko so antua na fe yenkeka ne amambo yenti memra bonten na yenhwe ne yemfa yi emetuye. Okay. Yerama yenase bibie ni ebesan ba wonchen biem. Penso me da masepa nyankopon inshira mo ne adwuma mo. Amen. Yami inshira won so. Nti yene owura Samuel Amoa ono no ye Deputy Communications Director at the GPRTU. Ena yene no kokotwetwe enkomo no. Yebeto aso na afei yede enkomo no ne aka ne de aka ho nti from GPRTU no. Krata na ba bontin nyom nko a ena omode baaye womo ene womo ewo Ghana Road Transport Coordinating Council enso so no womo so nsa hyase bi nti ye hwese ho nso ye bekọ ho na fe wi a yakọ ada unions na womo so ekeki against this decision a GPRTU edi baaye no se sisi ade de womo hwehwe womo nsa aka ana se sen ena etie nti no so ye one issue a egusu ada ye pono so a ye be ka ho asem ede amaw eno achi nso medikan ayi ho amaw se kumewu abato no eno so eyade a anopa yi ye be hwe na ye de ani adi akire di ho nkomo kakra me ne wo kasa yi de eyade a ekuyi ofra wo mu Global Info Analytics wo mu so ma ye nhwehwemu no wo mu nhwehwemu no di se NPP womo candidate ora Ernest Yaw enim ebenya be se ohamu abupen aduonum ensia 56% ye bi kra esan egu akire ye be kọ ne akwa tietie saa report no emu no agya yagye mu nkyiremu kakra na fe ye fi hono mo a sachet water womo a produce no producers no so womo ani abre womo bu afu womo kire se ensuo buo no a yatumu anyame ya domo a free 1st June e no mo kire se ebe hya ase aye adwuma no ebe ma wo mo business no ho akire ne pa ntia no so ye behwe na yatimi akoho akwakwa mu enkomo kakra e de amawo ya na wa hye ne nso maache Ghana nkomo na ya mo achen yegusu a ye die no wadwenkire ubetumi e de aba 0594841044 0594841044 eye number wo de wadwenkyere de befa so e de aba se ye normal SMS ana se eye WhatsApp no wo de fa ho de ba ye behwe na yatimi akenkan ne kama e de amount ma me mfa sedan koma Jubilee Hospital sa no pay men kan che se wo ho dodo na ope baabi akwakoja yaresa e ho no mo na wo so ba sanse outpatient service e wo ho inpatient service wo ho lab nso koso pharmacy wo ho antenatal care koso wo ho postnatal care nso wo ho sanso na theater wo ho maternity wo ho ye twa scan mo ahunu se akwada no odayie anase onayie mema no so cheki wo mo prostate ahwese level no koyie anase enkoyie na animu no ano wahwe tu ho anamon sanso so na wani ebia na wo ha obi ya aba ho wanhwe no animu ya eche beje nsem eninti Brian Eye Clinic ho ni enya botre hwe o ma ho nto kama diabetes any hypertension so ifia da bia yesi hu enkonwa a ye ma ho nkyerɛkyerɛ ye kyerɛ wo sɛde obenum ensuo obenum ye waduru na afei aduane nso ekwan ya befa sɛ obedi no a ho ma asɛm ni nyina no oba Jubilee a ye hwɛ edi ho edwuma kama canteen enso wo hono mo a canteen no aduane a eye papa enko a ene ye ton ye noa ewo yen ho sanso so na insurance no ye gin national health insurance na private health insurance nso ye gin nyina ewo yen ho enomo odan boabo Mantra Bridge ne so na obehunu Jubilee Hospital sisi ade ya sankofa ambulance service e dia beka ho a ambulance service no ye running 24/7
anadwo da suom yare bia mfere no beto hye wo so a wo de ane so benya kokuduro na no mbesi a me de beto dwa yi wa frɛ 0244 5757 99 0244 575799 and I say 0241 784645 0241 784645 eye number wo ebe frɛ na fei ya je wo so na anamontuo bi e wo sɛ ehwetuo no entempa so no yatu na onso so ho atimi atɔ enti ebi aradwo da suo mu no awo kra betimi aka wo yere bibia betimi asi number na me boy ne de e wo sɛ obia esave wo ni phone so sɛ na be ya iduru de edin ya ntempa so no ano na watimi ahwe afrɛ ne ababa beboa wo ye ambulance service ye running 24/7 ye na anadwo da suo mu nyina wo frɛ ya ye beba wo moa na wo ho atumi atɔ Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM enti eno nso so ho asɛm eno no ma memfa sedane bi nso mfa hai Heritage Christian University College anopai omukra mu na medi won ho nkomo de akyerɛw ma menkwa homa ne so mra na afei yentoa so ye ne ya abema wono ene kasa de ma True Drivers Union ye ne nkotwetwe nkomo me nua bema wote menka anopai Maakye Oboba wa benda wasina yanchi anu etifu ina. Bibi aboko de Wase bro no bi o se yeda nyame. Yeda radia sin so na ena no na yehunu se mobu afu kakra de afa transport wa empanifo ye se yentetete so sesi ya omasan de aba betu dwa se omo ano mo kan ye omo san sremo momfa old fair no mum enya adwuma True Drivers Union muso musen Obo baba me da se bi no kwase me wo ni se unim se ne unu ya be mo tie na ya be de se enkomo we wani gemu a ya san ya to aso bi ni nyina ne se no kre na ye nyina ye timu ko ne se ye tete asenti abo no so kakra I hope say ye gadifo me tire ya kwantifo no awo o ka ho bi no mo ho be hen mo kakra na da omba ye bo nkomo no ye kire nsem bi mu se ye gina pa ngo bo no so nko a na se ye da so gina ba bi ye gina se ye nti asenti abo so a ha adwen kakra eninti eni yesusu se ye tisa na mo no pa cha so ka se ye di sa nkomo no na sabi ye se nyansa ni ba ko 14 ye sa so adwen no ye se anamo se na ye yesusu se ebe boa ye nyina no omo a obi beka se omo wo fom for na asana ye dan wo mo no omo de ye si ano se ye nso mo no so adwen che ne se asema ye ka ni nyina no ya asemo ede nenso no bebi e chichira aboa no ehwa na ejai no se ye kotu lole femu na aban ni bu nkonta kire ye se ye hwe inflation bebi ejira ye hwe lubricant ye hwe DVL service charge ye hwe ye insurance na se no ye di gina esisi dia ansa na ya to ahyenti abuo mu a adenti na ye beti so de ye nsa nkọ edwa so enko hwe saa ne ma na ye de ye susu dia na ye de atumu no ansa na ye tusa na mo no erinti mentima o se kakra ba mu na papa de ya wo mu ni se enka nkomo a ye beti na chiri na hope thank you ni sa nkomo we kura because no mo so aya adwen se enya de ehyen no mbetu kura na ye da sorry na ye se hyen ni ho e fa de se mi kroma komadan e konkran se ye 120 da mi nua pentem akosin kan san wa transit aba achimo da be traffic kesi so na uko na ye si ye bejo 200 cities mpo a I hope so be foro e de akompa jo nya sanity eninti se sa no mo concern na ye si se wono odofo dampam na o se ma leba enumuri a won sha kwantintin bia eje de abofare be da ma e classical match na uzu se wo be bono obebo anyamo injury time abo extra time nyina aguso eninti na se etie adrama fo ne nsem na omo ka no enti ye na omo ya adwen e kire se ye beda ne sisiri amafo na akoye ti kakra na ye nyina ya nkonwa foforo ahwe ba bi asusan e de bode hunu be fa enti papa se wote ne sa no kure enya de se ya na mpanyimfo eguzu se
yɛbɛtu saa anammɔ no ɛtumi yɛ adwuma. I see. Enti na kyerɛ sɛ sisi ade deɛ ɛyɛ ade a atɔ nsuo mu kura yɛnte ho asɛm biom anaa wɔn ne mo kɔkasa nti aseɛ yɛ adwuma a ɛbɛsan aba back. Sɛ yɛn nyinaa yɛnim deɛ asi ɔman mu a ne koraa wohwɛ social media so a yɛabɛma di mu ahyɛ paa sɛ kame sɛ yɛma me mo wankafo yi bi a kamani bɛgye ho. Aban mu mpanyimfoɔ yi yɛn nyinaa nim ɔmo ani bere abere ɛduru election so a ɛno deɛ ɔmadamfo pa ne yɛn ɔmo akɔbutu kumawu ɛno nti wobɛka sɛ atagyefoɔ wɔ ayɛate dɛ sɛ ɔmo bɛwie kumawu ba election no na sɛ ɔmo werɛ mfii yɛdeɛ a sabi yɛbɛtena yɛ baabi na mmom ɔmo kae sɛ nkɔmmɔ bi wɔ hɔ yɛmmra ne yɛn na ɔmo mɛdidi a yɛbɛkɔ na yɛn nso yɛadrabafoɔ concern na ɔmo kaeɛ no yɛde ato ɔmo anim na yɛn nyinaa yɛahwɛ ne biem because adrabafoɔ no nti na yɛn yɛwɔ hɔ ɛnyɛ yɛpɛ ɛna ɛde wɔ sɛ wofrɛ ɔka sɛ yɛabɛɛma kasa ma through drivers union ɛno nti deɛ unionfoɔ no nyinaa ka no sɛ yɛte deɛ ɔmo ka no ase obi bɛka sɛ yɛanyɛ consultation asa ne ɛba abɔnte yɛyɛyɛ na mmom no mepaakyɛw adwene ne nyansa ni baakofoɔ tim sɛ ɔkae sɛ ɔmamu no koraa si pɛn sɛ yɛbɛto aba one assembly member ɛkaa sɛ ɔnte nneɛma bi ase yi ɛde yi si kɔgyina court mepaakyɛw the whole process no yɛntwa ne nyinaa mu wokae saa asɛm no ɛno nti sɛ nnipa baako mmienu mmiɛnsa aresi concern ne yɛsusu sɛ ɔmo asɛm na ɔmo ka no adwene ne nyansa wɔ mu adɛn nti ne yɛntie ɔmo ɛno nti na ama saa nneɛma no asa atwe asensɛ kakra nti yɛbɛsrɛ ghanafoɔ sɛ we are sorry sɛ saa nhyehyɛ no ɛntumi ama so na mmom yɛgu so a yɛhwɛ mpanyimfoɔ anim sɛ yɛn nyinaa bɛsi nkonnwa foforɔ ne yɛahwɛ baabi a nsusu ade bɔɔde ho no bɛfa. Okay, yawma yɛn ase biribi ani yɛbɛsan ba bio mu. Bacho yɛn nso yɛda ase paa sɛ na yɛn nwom no waprepare to deɛ mewɔ na awu no. Saa. Driver ni ano mɛwɔ ano no. Na wobɛtumi ato kakra. Wo sɛ ɛyɛ nyinaa yɛ nwom a ɔpanyini pa yɛ fɛ kakaku ɔne na to ma driverfoɔ then so mediafoɔ a yɛnim ni asɛm ɛnso mapatu ne yɛwɔ asɛm because of sɛ yɛ sɔba na mbɛte a yɛde yɛka kii kyerɛ akranteɛ ti no ɛno a nti ama mo asesa nwom no mogye yɛ gas wie no na mobɔ driver bansa yɛkum kurɔfoɔ ma nti sɛ ne kakra ba yɛbɔtɔ mu a adɛn na wombɔ mewa na wu no ma yɛn mɛbɔ ama wo wae yɛn nuamo mmaa na ɔmosua adwuma no a wonkɔsua adwuma nka ne ɔmasa bɛtuufu sɛ wobɛtwe mpena a fa hyɛnkani ɔno no obiara sika hyɛ ne bɔtɔm bi anyɛ hwee no obrodo deɛ wo nsa bɛka wokɔfa radio presenter fans na ɔbɛma wo ɛwɔ ahenkan fm so abosome so obu akonta a kakra ma wo ho na ɔmo wie a yɛtu ɛbɔtɔm na ɔma saa yabɛma ɛde ma yɛ ade na musu bante yabɛma no pɛ yɛ da ase ɛnɛ masɛ bu nyina mo market nyame kyerɛ obi bia nyame nka wo so ɛyɛ de o radio presenters ni so me de bia metena ha me ka omo ni tro radio presenters ni tro fans saa obechie bi ase ni pa nyina owie no wa amane ni anya ni okoda kom omo ni tro yeah dio I see yabeto aso na na migusu ameka Heritage Christian University College wo mo ho asem e de akyerɛw na mero ka say nyame ayo mo adom ama Ghana Tertiary Education Commission Nurses ana Midwifery Council ama wo mutumi krata o mutumi kyerade eno achi no o mu kyerɛ wade no wie a obemu abodin krata BSc nursing degree na odi akwakodi dwuma hodo wo mo gye saa tumi krata no no mo kosi ultra modern and a well equipped skills lab practicals nko na yɛde kyerɛw enti wumye school no na wutirimu abɔbew ankasa ɛno akyi nso yɛsan ɛwɔ degree programs bebree ɛwɔ yɛn hɔnom yɛwɔ accounting, marketing, human resource management, banking and finance, business information technology and management. Yɛwɔ BSc information technology, BSc information security,
Bachelor of Theology and only asofo no mo pese mo kosua Bible no mo te ase yie no mo beko ho. Professional programs no so edoso papa ye wo ICA, CIMG, CIHRM, ICM and a media courses no so bebre e wo ho. Entrepreneurship training so koso financial support ni nyina ye jala. One student, one laptop e wo ho. Affordable and a flexible fee structure and so ewo ho no more scholarships and so doso. Heritage Christian University College Amasaman Olympic Stadium nechi ho no more and ewo enrana mo campus obefre director Conrad Kakraba 0547 77 7731 0547 77 77 31 and 020229 8399 020229 and afi ubetimi so ato online serial number no wabra wo dial star 789 star 300 hash na wato online serial number we are be apply via website no www.hcuc.edu.gh na wa apply wo hono mo achese wo no okro no. Heritage Christian University College say a university training compassionate entrepreneurial leaders for the future. Enti ya no ahye ne nso e de amame baby a ye duro no medofo mesrewo na metwa me ho aba me ba enkomo no ne aka ye de toa so me ba medika aka kire wo se producers of pure water wo mo kire se electricity bill no ayatutum no ebe kɔ de tia won enu achi nso ensuo a yatutum no be kɔ de tia won omo pese omo kire sen omo pese omo san to pure water nim ana price no be kɔ so agina de agina yakoba yi no be bon komo yakoba nso a ye be kɔ kumawu na kumawu nso yakwa akodi ho no mo enkomo kakra ti we ma yen ye ba ye to aso Dominion Herbal Powder. Say you can Dominion Herbal Powder. Emma immune system. And then kwabo wo nipa duam ni yete. Na the senti what adi ya resu kunimu a. Ehu adanse bi ni o. Don the fine pa manum bi. Tina me di ho adanse no. Enya ye say me say Dominion Herbal Powder de. Ninia enya amanfo adanse nti. Ena be kanfo. Ne aye wo mi nipa duam no. Eburo madwen ene menti ase so. Emma Dominion Herbal Powder. Empa wo hu da biara da. Asem no anada ho no. Dominion Herbal Powder. Enwanso anya wusu ohie wo tea cup ni. Na dia treke to ase bia gumu. Wo twa nse tia no. Wa wie Angels Dominion Herbal Center won kokko ena dia ba. Apemfo aba ta mo manufo. Ene kwada woni fiedum ye ne de won ka ho. Dodo afre 054 315 8195. FDA agi edwadie nkratoa yi atu. Admission. Heritage Christian University, Amasaman Stadium Road. Na affiliated to KNUST. Where Bia Wapon Atua Alpha a school for Anunti, Usubetimi Ababi. Now with him, Sir Owa Wasi, HND, diploma top up, and now we are mature student of 25 years, sir. Unsu Utimi apply. Yacha marketing, accounting, banking and finance, human resource management, business information technology management, information technology, Bachelor of Theology. War Heritage Christian University. Yeah, all the business administration programs in Navy and our IT short courses and a media and so on. Heritage Christian University, any the only university amuma entrepreneurship support. Your school fees are very affordable. Sounds and your hostel facilities. Fre 020-229-8399 and a 0547-777731. Heritage Christian University College, training compassionate and ethical leaders. Download the Ghana Waves app at Play Store, App Store, Neti Ahenkan 93.3 FM. Download this here, air free. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. One day. Ghana Adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Meba cho yeda sese watwen ama yakoto enkra aba ohwe womre no a sima no miensa pepepe na abo apa no pa no nkron eho mache eno ni dwumadi a wadaroma wugusu a wo etie edin ameje so obuoba ofori amanfo wadwe nkyere nso yegusu a ye atwen emomo a mo de abadada no ma memfa bi entoa so
emfa emma womwe na we see a friend on Enoch Tete Kwame GH or see Enoch Asama kese na oche say good people of Kumewu opeso wakachiro mu say okay, the good people of Kumewu should show NPP that okay. Matthias here. Or say MPP 4 Eddie Ghana nyina and omo awo Kumewu ho no. Wo mo du omuhwammo eni nti omo so nyame yadmo chena batwo no. Omo tuntia wo mo na omo hunu say ampa. Ade omo afeli Ghana for pa. Enchi ankoma Owin Kwame Frimpong. Honorable Shelley na Osei Ampim. Eastern Regional Women Organizer also Chiano ene ano pay sounds so ena co-mensa pillar 2 or say Kumewu by election Ernest yawenim wedin kudum kura da sanse oyenkabumuni enchiankoma Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia also no ye Ghana next president yate co-mensa pillar 2 ne dio de baye eno no sounds na DJ Umali en woyosi go so ne di ode baye eni or say despite the challenges globally koso no omampani Akufo-Addo ene ne dom gusu omo bom homodin sene be ya bohye bi omo she Ghana for hospitals schools roads ene enyinam nkane e begina so ni nyina ebekoso agina so na Ghana ogidie se be bounce back DJ Umali ne dia ode baye eno no Sami Kwei okay, Sami Kwei need you buy on say good morning. Transport first no akọ form na still adwadifo enso a omagene so omani ma de omontetete so no e ha dwen papa e wo se Ghana mpanimfo no a e ka bi ewu mu ne hwe na omutimi tu ho anamo o se the good people of Kumewu monso mesremo Nyankopon ya adom a wo china abato ne mumpie na monkoto ne bom emfama NPP na omontoa so eni juma emfa emamo na nanado de wa hye Ghana fo bo se ye hawo no obesolve ni nyina one after the other uguso nkakra obehwe na watimi edi ni nyina ho juma e de ama Ghana fo enti mwadaro ma messages bi amode baye na yakenkan kakra de atoa so no ye kwa animu no ni akaka ho no nso ade ayede ebetoa so de amamo normal SMS no nso betumi di aba 0594841044 0594841044 WhatsApp messages and also be to media fa hono de aba mahu se ebinim WhatsApp messages no abadada ye kwa nimu no ye de beka ho de amamu a ye bekenkan ni nyina kakran kopim se ye be sori so no obi adwenkyira wo de beba no ade ye behwa di ho dwuma kama de amawo Nyankopon ya adom a Ahenkan 93.3 FM yen sports team no womo edi Europa League finals no edi brew na sei ena etie ball de so omo agba yiyimu na omo asisi ya no omo kire so omo ye mema womo na omo kɔ finals no Sevilla oni AS Roma ena omo de ekɔ yantam so Nyankopon ya adom a bosumi ya yewomu ni da etwa to kra 31st ena womo de finals no ehihye so na yebekwa akɔ bodom pem ewo the Blues Pub and Restaurant na ye the commentary no every hono e de abrewo giant screen ene ye de AC hono mo a nea beko so agoprama no su biada se panem poto fom a ubehunu ewo eho eno mo a oba bi shia sports team no brabe kan ye ho na afi yemfa commentary no papa bi emfa emao the Blues Pub and Restaurant see yen kan kire wo say wo etie commentary no na wo hwe ball ni nyina no na o masan e the local dishes bi to say fufuo ene abunabunu ne aduani bi a wo pɛ wo ho no ba ho a wo nsa bɛka tuoza vi banku konkonte ampesie omutuo ene ne akaka ho ani nyina local rice local dishes no wo nsa ɛbɛka fe ye kɔ no foreign nso so a ɛno nso wo mo pizza noodles salad fried rice ene ne akaka ho ene asroto ubisa said the Blues Pub ewe hen achim abo wabo ben Presby Junior High School na je say Presby JHS no eho e na ubehunu the Blues Pub brabe kan ho na fe yemfa finals no Europa League finals no yemfa commentary ni free hono mo emfa emma wo me pa chaw yesanso ye delivery
aduane na mebubo din nyina ebia na wo akyirikyiri pa wo pese wo nsa ka bia wo be free 0246 970146 0246970146 ye be delivery ne kama e de ama wo a bibia aduane no ema meduru ho no emmɔ ntungu pepemfa ho nyɛ niema basabasa bibia beba kama ɛne nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me nyame yɛ adom a bosumi ne de twatoɔ kra ɛna yɛde saa dwumadie no ɛde ɛbrɛ nti ya na wahyɛ ne nso Frimpon Enterprise adwumawura no wɔno so wabɔ ademu a wɔboa yɛn yɛnkonwasie mu ne sika ka ho bi ɛne yeguso a yɛsom adehyeman no Frimpon Enterprise yɛn kan kyerɛw sɛ nyame ayɛ wadom amwa bie provision store bi ope baabi akɔfa nneɔma a oton a wonso so betimi ne wabusua monsa akoma no a enema ne nyinaa watetetete so eni nti wonso kɔfa na wo ton a ton kakra bia no wanya mfaso a mepakyɛw wo sɛ wodi wani chirim wo Frimpon Enterprise ma me kwa homa ne so mra me ba na yentoa so ye ne executive director ono krono asan head of research global info analytics ye ne no enkɔtwetwe nkɔmɔ owura Musa Dankwa otimi nka no pai anka na fam suni ma chen na bibia bɔkɔ de adum ye de radiase kumawu nyankopɔn ya adoma wɔkyena by election ɛkɔso ye nya ne ntie sɛ makoye hwehwemu bi a mode ababeto monten so ye bepɛ sɛ wadaroma oni atiefoɔ bɛkyɛ kakra hwehwemu no na fa de ho na den ɛna ɛbɛto odwa yo medase ni akonye abiyako kumawu poye polo ho na ipese yetiase what is going on there because na as a MPP for us mo ya chiro in videos PI na trend about mo di wo ho na mo say na mo strong hold it better na mo achiro mo if you want to see what is really happening there anything my call ho ye call ho ye mo ko di nkita ho e bisa mo say o man no mo hwa ekoyi ana enkoyi ana bisa mo say e ko by election ni pa be na omagina mo kwa final meto ama ana bisa mo say njuma ba ni ye wo ho lately no e be influence wo ma na say and last question bisa mo say omo share view say aban ni former MP omani ni yi ana say omo so those were largely the four questions that they call get to find out what's going there. Okay, enti wadaroma obetimi breaking it down kakra de amaye yenim se enipa nan na omo ayi omuti a omo kɔ akansie yi MPP na NDC na fei independent candidate nso mienu na atwe wonti mu pools no hwan na oteki the commanding lead hwan na toso hwan na otwato kra ofia NS yaw enim MPP ewo 56%. And na Okudua senior or 17%. Ofia Mankwa NDC 12%. Okudua junior or 1%. And at 9% say omunyanya omadwin. Nti omodwin. And at 5% say abano omonto. Onto kra. Okay, na two almost woman to no ma reason ti omonto kra. But okay. Na just say NDC womo de omo yire mu kra contest ni mu because na ebi mu feel say anya MPP e be NDC na pe nia waka kire nsisi yi na just say kwakudi a senior no kra wa ahoden chen akwasi amankwa no o share kumawa peje na kwa NDC. I mean any swing area. I obviously MPP coming what me. The reason why I could be an upon whom last time. Now I went to a BSC when people more kubo and a man a bomb last time against his former MP. Former MP no with Nico and I'm a new candidate. Into times upon our Montimun being ni or no any new candidate. So Oma Mutuma last time we don't have a good reason to vote for him again. You know. So we shouldn't expect a race in the barrier between NDC and NPP. It will never have been the case. I see. It's not about between NPP, one more candidate, and an independent candidate, you know. Yes.
But you believe in the and this will go to because in terms of margin, their margin because last time this amount because we changed last time. Okay, another one and also so cost ho minimum say mo bisa o man for dia kwakudiafo no aye mienu mo gye adwenkyerɛ sɛ en confuse wo mo ebekoto aba no wo kyena. Confuse the engineering thread because you almost about you no beto aba. Ebi obi no obi ko no ogun yi a de ni nya o mi na mo sekente. Ntino ide no be confusion. But our symbol is different. It's a kind of assault and about do into that have been resolved. But young amount of those of Mutama could be it's one. You go to Nelson, we don't believe that a very major impact in a Kumawu. Okay, but maybe our final question. We yenimisa okwa MPP no mu a there's this keen contest enche between the Tiasha CMPO. Why no be too frank ade ama wo ntia the fashions be brina de aba mo call ho no mutietie mu no sa Alan Baumia Ken fashion no eno so na edi hene e wo kumawu ho. Daddy, in fact the entire MPP upon whom you are fan say both Alan Baumia and Nado are working towards a common goal. Will be as I say MPP winning this into more interest in that division in new kumawu. Senior first I bet to just say opinion where we no war Alan Camp no and on. No, so we no Alan Camp now said the government in power is Baumia and Nadu. So they have more to lose. So some come with boom. Now Kunyano anchor MPP a be with some of parliament. Okay. Finally, that baby you hear any somebody another research about beto abontin. You're saying I think no. Come one go. Okay. All right. Yerama yenasi bibi ni abesa ba wonchen biom. Me that. Enti yene executive director at the Emma Global Info Analytics. Ono krono a esan head of research at the Mekui na yene no kwatwetwe en community kumawudie no eno no nyankopon ya adoma wo kyena na sa abato kese no ebekoso na ehun komudie no aye bebre enra political parties mienu akese no including independent candidates no ekram so yete se na ebinom wrap up wo campaigns ewo ehonom a mpanimfo bebre MPP afam ni de na omampani na nadan kwakufu ade wo ho na bedi akire ewo ho chief of staff maami frima osei opare no nso wo ho mi huhunu ministers party executives no national chairman no wo ho general secretary no wo ho national organizer no wo ho national youth organizer no wo ho I think women organizer no de men hu no na no nso nche se ebia wanko but no de men hu no omo a no omo wo ho no mabbo mu din ana se mi hu wo mo no e na maka omo asem no ebetimi abasa na bibre na wo ho nso behind the scene you say man krati through there omo no mo call rally say no a emema no ewo grounds a wo mo di twoboi no no mo nso wa kire hwaduane omo wie twoboi no mba bedi enti made na most at times no omo ye behind the scenes adwuma ni bibre enti ebetimi abasa na ye ma mekrampo ho but no ye behind the scenes adwuma enti nyankopon ya adom a wo kyena sa abatfo no nea ebekoso wo ho bia no nso ye ni di akire di edi mu amane no edi ebemawo yebekọ sashi waterfo no ho na omo so ye no makwakwa di nkomo na afei yetimi ama wo kwan no abamu bi ni aye ne asore so sima no edu enson na abo apa anopa no nkron ho maache ani dwumadie no edin Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM we say a friend opambo agiman or my fans waha or say keep up the good work. You are indeed a great host. Yeah, that's it for the compliment. Frimpon Enterprise and I'm going to American and once I'm the achro. Frimpon seven countries will be a provision store. Ope oil be a mubi and now wope a sichrig ope gari and now wope so clean be a dear be a provision a dear. And one saw do any betrim our Frimpon Enterprise. Sunset Frimpon Enterprise will be drew on more. Be a whoopee be our sabeka
ɛne nti sisi akra dodo no afrɛ yɛn ɔdan more ebacho saa pepepe oba hono mo ania wopɛ bia wo nsa ebetumi aka Frimpong Enterprise oba ache mo dan ye wo Madarina Hotel no ase hono mo a saa nso ni aba bebie ye branch ni bi ewo Odan mobile bebia na car ne dan ne ho no hono ania aba bebie branch ni bi ewo hono mo a Kane GN Bank dan no emu na ye wo hono de ne de adie bia ye soft drinks hono mo ubenya ni nyina bi wo ho inti a free ensuo bottled water ekosi soft drinks brandy bia watie aye papa no oba hono mo a wonsa beka bi inti se bia ye abadin tuo bi se ye ayefuhia bi ana se eye awodadie bi dwumadie bia edi nipa ba beboa no a ombehia nsuo ombehia adokodokodie bi edi twetwa mo ho no hono mo ene wo se mo de eba na eboa wo kama pa Frimpong Enterprise se frɛ no ewo 0244 897525 0244897525 na yentimi enye wo so we ese ye frɛ no Fantastic Wilberforce or the free sehi asanwen so ene wode aba ne anopai na okyerɛ sɛ 6 years of economic mismanagement ya Omampani Akufo-Addo ne Yeraba Wumia ene MPP aban de Ghana fo akomuo no ama brabo ni mu aye den pa ene ntia nei se omosan ye omadwene se ye nto abama wo mu a na omene Ghana fo endi ne yi timoden sem sanse sisi yampo uko school feeding program no atonsuom age ne ho enima bebre asai ewo Omampani Akufo-Addo na ban wo mu abre so a eda dipefe se enima enko yi currently no osi eka ye de ene number 600 billion Ghana cedis ya atwam ohamu abupan be se oha ni miensa ha adwen pa enti yenua be ma Fantastic Wilberforce ne dia ono so de baye no yabetwa so na fe ye de ensem no ba ko mienu aka ho ama wo Ghana adisie Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM campaign no eguso ekoso ukọ kumewu ho a ene na ebia obi abekwa kwaje na home ene de obi akwa kwaje na home but a free ben na wotwetwa mu no a de ba bepem enra no empanifo bebre na ekọ ho party functionaries fo no bebre no a ekọ ho no mo a na enye asem ketwa ni nyina eye campaign but lessons kakra was ye picky edi free die si yenum ense wo hwe se de omu nyina ka bom na omo fight one goal ne den common goal omu nyina fight ne se omu betumi edi nkonim na wo maba betoa se eya mamu se ye den wo maba betoa so into the ultimate goal no eye the seat so omu be wini na maba emrahye bedwafie political parties in penimfu ni nyina akọ it is a we MPP a omo epe mampani adie nyina ekọ ho bi NDC nso so emu penimfu nyina akọ ho yewura kwabena dufo ono so no wonnam ho no mu bi omo eye campaign no wo hwe se de omo nyina aka bo mu omo ye sa campaign no a epese bibisa se enti se de omo nyina aka bo mu omo ye campaign no a wo mo ani so ade hunu so omo be wini sa seat no omo nyina ntumi nka mo mu mfa mpuntuo nso nkọ ba bi sa enti ti se bia ye be hyeda ye deliberate se achemodan constituency a afi we mpanimfo nyina ye nyina ye ekoho na ya primpuntuo di akoho ana se bia akwatia constituency ye nyina ye ekoho na ya primpuntuo di akoho because we said ye mpanimfo nyina kobo dompem ho no a eye mpuntuo ne de ekosa se nko manfo we kumawu anka omko ye betena sia na jise bibi boni bi asi yesi by election ansa na be mpanimfo di mirika na ye atwi mpuntuo na ye visit a hadwen was in Kewumu and said, regional tours, near no man penny, regional tours. E will move and penny for no, Mammon Tenasi. Say about to answer.
abatoa nnuru a unhunu Dr. Kwabena Dufo e wa Achimodan abatoa nnuru unhu Alanka Asho Achimodan abatoa nnuru unhu Kene Japan e wa Achimodan abatoa nnuru unhunu Bawumia wa Achimodan e wo se wo mu a mutumi sori na se ne mu nyina wakobo dompem kumawu ho no because of interest in tino e mu anaka mo so mate asi akiri na mo ne na mu naka mo hwe se Achimodan mu mpuntu nsem senete ere de ya amane campaign ya amane hwe ye ba ne nsrahwe nanka constituency by constituency sene ye beto aba mutimi boka ewura baabia no nanka mo aye ne saa that we dey bi o on betwen a abato breso a ansa na behu se o mu nyina atwe mu ti no mo ne nanenanamu na ye de saa bu o man president for no so regional tour no so no yi baabi ono no feel say waye mpuntundwuma wo ho no e ho pe no obekofa nti bia me feel say odan maye mpuntundwuma wo ho a odan na mekwa akofa but say me she da ye deliberate pa say me nya hwe wo dan bibia ankoso wo dan aye bia ankoso wo dan but me tuka akodan ne odanfo akokasa no ye betwen this about once sa practice no ya moayen still it as we kram omanfo I don't know omo mpanifo wa assembly ba ha na mo mebisa wo mo se Achimodan fi aboabo ha kosi odan kro ni mu kwan no eye hinfo na show mase enom say highways dia highways ya omo department wo assembly ho omo say an ye wo highways ni urban roads nyina department wo ho ena betena etora bi na asem bi si a obi be ka se ena ne ebebo o man ne mo nka ena de how many times na me metena ha nka ye se odan estate bepo no so ho no sa kwan no a bugumu no aye huhu empanimfo hwe na omomfa se ribbon bi krampo a omomfa mesa ho na yehunu se eho ye danger zone. How many times na metena ha nka ye ya ka assembly fu e ba credit to manim be pim sa brei omon koye hwe wo ho but wo de ma taxi driver bi emfa ne ka nkobu nhemu ho ene ya ye be kotu ho anamo minim ne ya ne hayen meti hanso so ne madi wo mo atemo anka duru ho dadada o da me betena ha no ma me kan boko sa busuafo eho no aye hu ekwan no dua na edwigum ensuo nso na gusu a etotoi ensuo no nso to ni nyina na nwea no efuro ebebu akomu a yebehu ana ache kwan nim ma betena no last week aka ho asem a mani obi atemu nti asem na nduru offices ho mi di atemu di anka duru ho no mo da ama mo de ho reply di aba. Now the question is e was ye di atem ansa na de a eye nipa bi asede a wasori anopa adware akotena office bosome ye basuyi e dey 22nd aka 9 days na bosome ewu a ye betua ne ka enti was ye di atem ansa na wadwuma a yetua wo ho ka no waye. I'm not saying say animu ya monko ye hono mo se monko to bibi wo ho no ebia na musika se monye but mo betumi aye bibi aye duru hono mo a ye behu se ha e danger zone enti ye de ato mo anim last week nyina maka ho asem a tiefu etie se mbedi adanse a be last 2 weeks impo last 2 weeks maka ho asem a omunye hwe wo ho still that so ye danger zone cars yin so fro sa ho no a omuni agro odimirika pa no de afro onam kwan no ho a wo se wo twe kwa kosa ba bi ho amna donko no no
na ekubu bi gum enwumra na ye ne dan yakoka omeka se ye mia kasa ni mu a omeka se akwayi na no ya but eduru baby ana me ya ate ase me ya ate bra ya ase o se atem didie na spices Ghana mpanimfo na kamia kwezi sei language omo te no uno omo kana bako omo nte me babe kan no te se ayi methodist ya Sunday mo aye ma announcement no omo ante enti me di mu be wura charismatic church ni mu ni e bo fire oja ho no ma wuza mo mpene bako nti ene me kan bako ene mi wie pe mesensi numa akwa saa kwan no so akohwe se omo ye hu bibia me kofa wono mo na me hunu se omo nye ho hwe ya o chena ye beba ne sawe nare no ye beba betam wo mo de omo atwi ban se bia sa language no mo te ase enti esa kravisre moye masede na obuo ni didiem moye masede mo hwena mo nya hu adwuma na mo ma me maame asumunwo no mo ma na asumunwo no we nya ma veki asem ye won krofo e yo mo asede ye wo ho ma veki ne de ono no supervise enti we ya maka ho asemi ono no twen betimi atwe na ba mu an se ya kan nyame ya adom no okọ office a on frel pani no a we ye in charge no na omisa no se odan estate bepo no so ho no a aye huhuhu no omo ye den na afa ho wate se radio fo ka ho asem but enye ono na dwuma enye maami na dwuma se ono no bekohwese yenye ye won krofo ye omo asede ewo ho urban roads ne highways fo makano last 2 weeks this week masan eka mekoso anya abotra akusi ending of this week se yesu ama edwoda motese obo ba eka mu ha motese obo ba de watare ban wo twiw pa no ate ase no hu se okan ne boko no mantie ebiem yabano street bobs dia empanimfu e wo ye mpotamo ha ya de assembly no ene yen MP yabano street bobs se kanea na wu ye mfansha oma ya de pa na mum akakakra empanimfu e free rice under hono eko Jubilee hospital hono mami family chiri kura kakra o de chance free hectare hono hectare school ye wo kwan ho ya aboabo hai e free okọ ni nyina de kokosi Jubilee ho ekosi se ho ye run about to say de u free kwan no ekọ new station hono nkwantanum hono ade sana na mo hono mo enye fe the way esum wo hono mo no abusiafo ye besere mo hwe na mo nya hu bibi mfata atimodan kuro no ye mpanin kuro ai wose ye hye na nyonyam ena no honorable ba ha enene na awotwe honorable ba ha no o hye yembo se nkwantanum ho no ameka no omo adwin bibi ho se omo be beautify ho no oho na ura kuro ni ma ura atimodan kuro be hu se ma ura kuro ba sisi ase de tie ne de enye matempanimfo ahye yembo se omo de ewo mo adwendwen ho ne de ye wugidie so mbetu ho anamo but kopim so mbetu sa anamo kese no ye besere wom na e free hectare junction wo se hectare school mu ho e de kono anadwo nam ho a ho no nyina yesum emfata kuro no ye besere mo na mahwe na maye ho bibi kama e de ama migusu a me ma announcement no te se ayi our friend saying
presby secretary no ekɔ ne bɔkɔɔ na meyi ne 11 ne yama mo mmerɛ kakra na matimi ayɛ ho biribi na sɛ mo anya ho biribi na yɛsan ba bie mu deɛ a ɛno deɛ ɛnya deɛ a abotrɛ bɛba mu ɛbɛyɛ girigiri kakra yɛwɔ gyidie sɛ yɛne mo ka ne bɔkɔɔ yi mu bɛtie no mu ayɛ ho biribi weisi afrɛ no senior obibini ɔwɔ akyem aprɛku ɔbɔ yaba so sɛ ɔboɔba you are doing a great job yɛda keep it up ɛno de sika anke yɛnyɛ yɛn ho sɛ tam you are doing a great job keep it up no Steve-O enso so ɛsɛ good work ɔbɔ yaba so ɛwɔ ha Steve-O yɛda bebree saa nso so ɛna yɛnua bɛɛma we wanfa diamo ana wehe okay Jolabi ɔse obi onyankopɔn nhyira wo paa ɛne adwuma papa a wo bɔde ama ɔman Ghana kɔso a ɛnkyea nkɔma ɔdan nkwanta mayor densa ɛna incoming assemblyman de ma ɔdan nkwanta Asante Ebenezer yɛtae frɛ no Jolabi ɛyade a ɔse ɔkyea wo na wa ɔde message ne ba yɛ wodi nka ho adan we enso so say good morning say I say please read the parents and then I'm blato oh okay omo ba edi na woda yo I'm blato omo say omo ba Mr. Mrs. I'm blato eso omo ba Desmond Felix I'm blato ene na woda into woman a woda pa sronko onyi wonyansa enimdie emu oko school or living bread school complex achim abo wabo owie no so obo baje 2 enti Mr. Mrs. Amegblato anopai mosemo wehye mo ba Desmond Felix Amegblato a happy birthday odasi bibre bosheba okay sameboachi amemfa odie nansa sameboachi se indications ne nyina e kire se NPP edi nkonim ewo kumewu by election no hands down emfa ho ne ne bekoso NDC wo mo beto nsuom breaking the 8 no so de ba so den enchiankoma honorable Mark Okraku Mante ayensu ya no ena Pius enam Hajide enso ko Esujaman constituency Dr. Down Blue Premso Apeusika or say the chronicle of events surrounding IMF deal and unashamedly boastful posture MPP for no air demonstrating no se Ghana yaye mobododo ne de ode baye no Bosheba Amisti Gosu Zango or say patriotic voices me koso asre Ghana for so mu nyina nya botre omo mani na ho na afi ensem akane mampani mahama keka no wo muntie ni mienu sanse hu papa Enchiankoma Evans Opoku Bobie Deputy Minister for Youth and Sports ena yawo Osei Boahin Esunafo North MCE inti we enso so ye messages ni bi no ne aka edoso ye de betwa so de amount na ye ma won so akwanya ne bremu bi na fe beniemo nkomo na ebre no enso a ya sorry so ewo eha enti ye mo mampani nka na fe yenko. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, numbers here DAD Jumano A 0201944485 and a 0554 820910. Na odan kwanta assembly election ano be den pa me ba ma be di ho nkomo kakra me ba cho odi ni be akasa free oboba wo yo ni e be ma taxi driver be gwani me ba cho yenti o boss oboba na no pede yankopon hira papa fa no to ho nkwanem oni mu free atanfo bi ansen oboba ma me fenki mo de ma me akasa na Master Georgia ene di mali ene Mr. Jesi be mo bi ayami aso ngin kan oboba efese me hu se sa Ghana se obi ento fomo a empuntu djuma enye djuma wohu odan ye oban hosi na enye
media ka me kokra ka metumi aka che onabo Alexander Kwesi akwase ono so nya na ho te sebe o ya lenti on tumi san contest game to mo nya by election wo da naka sa impuntu djuma na ekoso wo kumawu no naka ebi emla e wo da krom ha because e ya reho sam papa ko man peni sebe wo ye papa saka we ni mate aka ko ye oh me so hospital we mina maye we na ko mu de jina so de ato abamo but obi ewu aye awe ho sam conference am de machine se ko jina ho anadu na me say no pe na me hwe onua TV me we ho ye me see na ka ne se eko oboba se ya ntutu ye nyoma yie ne ya hwe ye nyoma ye wo so bi kwa betu meku obi kra so hwe ne mante mo kwa anya obetele go ku obi se na nyanya ba election na se ye pe ne se na imputuduma ba bete kan ye sa na ka ye pe no nipa ne tia se na ka ye ya de de che de dia ni onyam ye me nipa ni wu ansa so oboba me de mesre se kuma wufo ni me de ye se mo pe emu tu jimi one cup eni imputuduma na ebe kire enti me de mesre so mo mo ani na ho mo ma adwen na ho because sabi mo to no mu didi dada anya mu ana best sam adwen enti me de mo awe se mo se ya me ya do na tena na ye be hu ba bia sunsan e de board ho e be fa okay ye da si bebre big one ne de ono de ba ye no me pa chonso ubetimi de ode e de aba 0201944485 and a 0554820910 me pa cho odi ni ba bia akase free. Hello, the great Oboba. Yes, boss. Georgia, me pa cho yinti o. Yo, Oboba, and I paid them. I'm in French. I can see I'm a taxi driver. Big one. In short, it's Yabiba. Oh, I put ya. It's ya. When you go in, Oboba, me raffle. The raffle, papa. Hey, Oboba. In Ghana, ya timu da no Ghana no enemy. Oboba didn't make us. I friend a man who say I buy way. President Kufuor Abawe you kontompo afrofo aban pa I didn't make us oboba send over here almost COVID-19 no ekọ into the social restrictions in the ya bibia papa so the tax abeto to COVID-19 so the COVID-19 tax no say COVID-19 no kwa tax no da so ye dey for afrofo abanya de bia make us Abawe kontompo abanya amanfo ni agent ni what would you see okumawu kontompo abanti MP nankasa owo nimu ya ne se MPP abanyi kontompo fa ban ponefo ni nya na nwu a anko mu nkoya mpuntuduma eje se okumawu fo mo dia bufuo atiti abanwe kontompo fo atrofo abanwe wo pam wo mu fi akonya no so because omo abrabo omo boyi na che so omo ya abanya omo ye kontompo fo atrofo ne se de omo abedi omo na se omo na fa pam mo fi akonya no so because mo nim ade papa bia de magana masa siko no kontompo ene ndada na mu bi tira Ghana fo ya ko moto mani ba gura okay me da adentina me kasa oboba no ma bi wo ha na ya abanwe nya aban ya se ya dini tum obia nto aban ti abanwe because atro no kontompo ne ndada no ado so do me da se ye da se bebre me ba cho di be akose free oba wani wanchi anwa yenti we hello umzo medina swate yo kafra mamfa ntia nkoma nkami MP onabo obatampa masi nkami assembly man bakope abemu a obobo duma pa modio nu remi wasale ncheduru a ntuma no mamko basem so ene mezmura akopa mura akopa fo bizanta de ndia ene ye president dada woto mai ona mama mampani mama eno baka se ontua nurses for allowance ni ade ene de ye den wasan sana de se ni oba betutu allowance ni ade we tire se oni ade papa bia de ma oma Ghana na eno no tie wa ha won newspapers na makana ya ante sa what ani o refi ho refi ho pa nini asa mi tie 24/7 tie mu kan na mi tie ti wono oni ade papa bia de mai ti wono zero o firo na imla onabo kana do nya Japan papa no bibi papa oni mu na delegate for no mu na mu ntawa no mano na omla me fragbera damasi yes ye da se bebre nya mi hira won so anwane de ono de bai no e ba cha akonya ne da so ho no mo e de ma wo ubetumi afre na wo de wadwen kire de aba enya atem didie
abotre ekwan so 0201944485 and 0554820910 o de befa ho de abane akenkan kama de amount we say Nana Kwame Oheneba good morning obo ba me da se bebre Gladys ampa ben so beside se ho ya na nyame adom ye ho ye pa ko men sample 2 enso so ode no ya ka ho asem dada wasan de ehia yen wa ha Hernandez Fidel Hayford onso so o message no mehu ewa ha oso di free takra de kwesi mintim ena eba ye da se the beauty of Ghana Ebenezer will say also or hweyen Eddie free North Legon onso so de no ye hunu me pacho udin ni baby akase free Buoba ki bravo me pacho yentio yo debi nakopon instramo debi danso e bon paiement en cas de men si nakopon amamo awodin na mutli fen yo minfa akonya yeso enche na na da ko fo abu before penifon na nanfa chance ko so ma na onabo MP former MP for na le to ko ebi ba to ba ye order for 2024 order for delegate for no em what no ba ye be school oversee na inside to abama no be MP one na mi sare chance do ma e controller action so bro so my power also all here no so the for action you go over there kuma wa ba to e ko so ye MP for entire bon say do ko do be wie no na amo trabana ma and the fini boom after the MPBM now for ka say and NDC being about breaking the 18 breaking the 18 day it be breaking is simple for inshallah my pa ye na ko fado for education ni mo de buy here inshallah kuma wo for better say an na so ye tie breaking the 18 I about to na be say ampa MPP Ghana for that so that ejuma pa emi ejuma ye bo management ni betimi agwa me yewini na yeti akoso na mbe fa ko nyanso na mbo Sunday amajuma so elekoso e was Sunday ne clear ne mu Sunday no esuri to enti no ntimi enkoto na etu share da into war ana pe tinkan na na mo Sunday bi amra na enkoto we so the following week is ni aba Jamaica bola no the following week ni ekọ ya dam no so ani sa ko okay mate bicycle songs faso no ani free na just a radio ni wabo no faso the announcement preko we ba jodi ni baby anso kase free get them for renew obowa apani mi pacho yintio yo obowa anope mi cha papa se nyame aya dom na de pachi ifa kwanye so echia honabo osenya ko atim so aduro MP one honabo danso asare na mechia MP manfo chairman mechia kofi amponse dia pimpin na machia mave ene onabo kofi akwa yo ene jumedi amudi etrese Ghana beko nanim abenya bibia ye penisa ye na ekoye enkoso a emi hine wo Ghana na Ghana mpa ne ntuma pemfra na se fa ne ntuma be efra oman kronkron no ebekoye asabe enkoye no ye watin se no amu na ope mpa ya ababa ne se de enkoye no mu a onto ti oman no mu bio ban se be haji anope de abaso bonko a fatu chia mikro mu de denfo yate ana de wo se ho Why me and Greece in them? Oh, sorry. Oh, you have no academy. Oh, your Boba. Hey, when you are me on every year. I say, Mate boss, you miss me that say. If I told you, maybe I can say free. I'm at the bottom, cut a few down. Boss, if I change you. Yo, I can't a damasi, need my family. Nana. Yasino, Yasion, Sabi, Aqua, yet, Sabi, or some for Yakwa. Yaswansa, among your some more Ganaha, MPP Aba, NDC Aba, Yahoo, the Echo, Media Minquama Gianana, be a citizen and not spectator. But all citizens are now spectator for me. Because who is citizen, Quan, or for any from Ubehuania do see kind of anka. Made a men quadia and Casa party me and this UMPQ. I'm calling and try party for. And I am calling party or my. What's up? I'm just kind of like Jalan Cacho.
kumawu your almost yes so about 12 akopɔ mbenya e dey aka won nipa ho parliament na omatumi anya kwan de omu dwurum ne omu kro no wi oman no on so omampani atu nka akɔ asama ditwe nana odaman omu ntie ne ye ayen hwehwem bi akonfo abakuru especially omo stores ebetimi a so wan woni betimi ama cameras enya duma akonfo abakuru omu bubu nkofo container stores ewia ne amani afiafiam it obi anya let with damase yenso yeda ase bebre but wunya information bi sa na odi ama police for o tai ke kan wo abontin se ya hwea na akokɔ se fear and panic me da se odi ni ba bi akasa free too bad amo agina so ache when to me obetumi asan ba bi mu 0201944485 and 0554820910 me pa che odi ni ba bi akasa free afame ko bi ka se fra sene ni town boss yentie o yo income assembly ma ajingu ojina wo koko shed ani asene ni town the bompa is obi anfa opepanta blanche na chi na numa papa bibiri woni obo me ko masam so abro mo kenka paper review omo kire se IMF sika ni bi edi kan ba yesre abane se onfa nhekuam lekuafo bele obo na no nsu atu obehwe se de asi abo ye ne ntimi ntwa nsu yetimi kura ba yifi ye fa bi hyekire ne do matwa nsu sika we aba no omo nyo madwe so mba ye kataso mumu aso na numa ensem pata no omo de aye yesre mampani ene wona ka bi wo mu se omo ka bi man no mu fanwu akuam lekuafo bele se de be ye aduane betimi aba o man me da asi yenso ye da asi bebre me ba che odini bebi akase free Oboba Martin. Yes, sir. Yeah, afenifu nyina ani ba ko pe atima fani. Yeah, pe motebi nkate na de ma me kakakla. Okay. You ba election na me kan wasaka na di kan ma me ntia honorable kwesini ama ona wugina wo asene udumase adempa we ntimti no ye nyina etaleti. Na de ekosu no ze Minti enome bi asena se Ghana ha no bibia nsisi bia ba election ni ade a empuntu nkoso sana ni empanifu amafia fu sana o dabi na me de metinya kan se empanifu ndo amoye no ye nyambo anasi a aba no ye fetiri ya ni ko na ahwe ni ye tinye hu bebe atu abako dan metinya kan no Nyame enka won so oho assembly members abatfo no nyame yadom ebeba so October November mu baako yes na emsen krofo ahase a campaign no an wo mo ye ukọ odan kwanta so no ehwa yire pa emse o manya ne ntie se ne oteso osisi ya no honorable Deni so bin ajeyi so omanya ne ntie se onko biom enam so amankrofo atwumuti enkrofo atwumuti odan kwanta won nya senketwa baako a oka ho bi eye ewehi Bismarck Ejekum we say good morning oboba you are really doing a great job keep it up greetings Senkoma honorable Bismarck Ejekum incoming assembly member hope for ewo odan inkwanta into odan kwanta no enipa atwumuti a omo bepe seat no agye no enya senketo omo te se den sankobium nti omo soso enyina atwumuti a wo mo eba it's a good thing obi amepre bia mra konwa de to na wo hwe na wo ye ode hye a wo bepre bia efa amfa aye oniema yi next time once aba Haile Selassie Eddie Bidi abano ochire se Honorable Alan Kojo Chamatin ono de ono ne next president yo yate victory eba ama kumewu fu nyina na we no nkodimdie no eba no ebeji boom enye nkodimdie ketewa bi o ne de ode aba eno no Master Planner Junior Kentampo Master Planner ma chiro se ya send me personal message oye ya no atu atwuma kope oba bia tena agenda na master planner edimu akotene
nti osi aka Kintampo BMW we good morning minia majo so ose mepese mesre kumewufo so mu nyina nto aba no fama honorable Ernest Yawenim sanse ono ne the best man obetimi aye adwuma no oye number 1 ewo ballot paper no eso master planner junior Kintampo ne de odi free eba ye no honorable mema good morning mete won ka che oyibo boaten di free atwoma nre behi kumase ose owugidie se MPP bedi nkonim pa we no so ebeji boom ewo eye kumewu nyankopon yadom a wochena enchiankoma honorable Amoa Ebuku MCE atwoma nwabieja South ne de ode baaye no Enoch Tete Kwame ode no makan wasan de aba wa ha sanso na Sami Kwei ode no makan wasan de aba Sir John Bosuso onso de no yakan wasan de aba na mensa Wilba ono se memamo achi o minua yeje wo so yenua be ma Robert Adey Frimpong Ruby Fashion Dichem so Obengoda Hotel or say Kanima Company John Romani Mahama ne NDC omo koso ya through mfutro de Ghana for any Ghana for momani na ho na omo de omo nsesan multi and multi Dr. Down Blue also de no yakan wo de ahia en wa ha Opambo Ajiman onso so de no yakan oh na tese ne ma bo me homodin pa messages na mo de ba ni nyina yakenkan ne kama ma memfa WhatsApp de no so ntoa so na fe mehwe na main sorry so DJ Umale o de ne yakan wasan de afa ha opare enso di free suhum eno de aba opare suhum meba chodi be akase free hello na bi entimi anyina so obetimi asan aba biem opare suhum o se citizens na yen COVID-19 abese nyoma nyina bla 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 ne ya chese wa twiro buku pa ni o twa kosi nyina ne se Ghana fo monko so nya gidie wo mampani akufu ado ne MPP mu na omo de Ghana be ko bia ye papa ye da se opare o de bae teacher kuju tepanyina susu ne de ono so de aba and watch say Ghana face a lot of challenges na so say yes ye kwakofa NDC pa de abese san MPP de enye ne di odi baye no owie no se nchiankoma honorable Martina Apia ena Apia Nyantachi also ye MC ahafo ano North Municipal Assembly ne di odi baye no okay mama mfa last 2 yi